Ɛ, onua, me deɛ wiase mu ade deɛ woyɛ a wo nuanom yare da hɔ ne saa nneɛma no a wɔn mfew no nti na anka me deɛ mesusu sɛ wo yare da hɔ no mu no ara na anka woayɛ will, sɛ verbal will oo, sɛ ebi nso wobɛkɔ court na akɔ sensan krataa de ato w'agyapadeɛ so sɛ wowu anaa sɛ wofiri mu a anka ɛ, ɛnyɛ wo mma dea na sɛ ɛbɛyɛ a akyiri asɛm ɛbɛkɔ akɔyɛ dinn no nti no. Na anka ɛno sa ɛɛ saa mmom ɛyɛ. Na ebi ato mmɔfra bi wɔ hanom sei a, ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ. Ɛna afei nso no, wote wiase mu a, te sɛ nea first one yi a, wote hanom sei na wo yare da hɔnom sɛ obiara mfii wo o, wobɛfrɛ abusuafoɔ sɛ dɛn koraa no a, obiara ɛnkasa ho. Nso wo deɛ sɛ bio, wo hwɛ, ɛhɔ na wobɛhu wo nneɛma ɛne wo sika twitwirideɛ bi bi koraa na wɔaboa ano to baabi koraa no, wɔbɛkɔ akɔfa de aba abɛyɛ w'ayie twitwiridie na wowie nso a w'agyapadeɛ baako koraa mpo no, wɔmma mmɔfra bi. Yɛnkɔ nkɔhwɛ video wei mmra. Neɛ yɛhwɛ video wei wie a, ɛne yɛbɛhu how a yɛbɛsi fa atoto yɛn nneɛma yie ɛberɛ a yɛyare da hɔ. Yɛnkɔhwɛ video no mmra. Yɛ dɛn? Papa no te ase anaa wafiri mu anaasɛ deɛn na asi? Nsɛm no nyinaa no yɛbɛte de afiri awuranom yi mmienu nkyɛn na yɛwie a, ah, papa no adehyeɛ nso wɔ ha yi, deɛ mmɔfra no ɛreseɛ no wɔnom ayi ano de ama. Madalina ma ha yi. Bra w'anim kakra na kasa den. Wo ho te sɛn? Yɛda Awurade ase. Ɛberɛ a no ɔte ma ha yi. Ei kasa mɛmɛmɛ yi. Woso wɔ ase na afei wo kasa asɛ deɛ. Bra w'anim na ka ne den. Mhm. Adom ne nti. Adom ne nti. Ɛyɛ de Awurade ase. Awie ya na efiri adom baeɛ. Adom no da so ekura yɛn mu dendenden. Me wura ma ha o. Ɛna. Yoo mate. Wo mpom yɛ deɛ. Ɛho yɛ. Yɛda Awurade ase. Mm. Madalena, ma mentie wɔ yi. Ɛdeɛ nti na wato ayɛ ha awie yi? Deɛ nti a mato amu ha nyinaa ne sɛ, ɛne papa tena mfie bebree. Wo papa de sɛn? Ne din de Mr. Anokye. Mhm. Ɔte yɛ ne yɛ susua. Yɛne ne na atena na me papa ɔfiri mu nkyɛe. Mhm. Bɛyɛ sɛn ni? Bosome ne nnawɔtwe mmienu. Okay. Ɛna ofiri mu. Mo asie. Patro ayi. Okay. Na ne ofiri mu akyiri asɛ na ɛne na ɛwɔ mampɔnten. Madalena kasa den ma me wate. Na ɛne na ɛwɔ mampɔnten. Mhm. Ɛna ɔkaa sɛ ɔkɔpɛ dan ɛwɔ Akyemade ɔpapa kurom. Na ɔhɔ na yɛne ne ɛwɔ ɛna ofiri mu. Na ɔno yɛne ne te hɔ nyinaa ɔsɛ ɔni abusua n'abusua ara ne yɛn. Nti, Papa no asɛm a ɔka maa moteeɛ no, sɛ ɔnni abusua. Yɛne ne abusua, sɛ yɛyi ne ma a, ɔntumi ntena ase. Nti yɛne ne na atena na ɔfiri mu na me papa abusuafoɔ yi bɛfa yɛ kɔɔ wɔn hɔ wɔ Beaufort. Nti Beaufort na yɛne wɔn wɔ. Na Yɛyɛ yi ɔnkɔ yie na ɔmo anyɛ. Abusuafoɔ no anyɛ yie. Me nyɛ yie ni. Mo anhu sɛ mo ayɛ yie. Na sie deɛ ɔmo asie. Nti ɔmo sie wie yɛ no ɛyɛ dɛn na wo hu sɛ ɔyɛ anyɛ yie. Sɛ yɛ sie. Mepakyɛw owu yɛ na ɔtwe miensa ɛna nka ɔmo tena ase ɔmo kaa sɛ ɔmo bɛ deda no wɔ. Eh, mɔkyere hɔnom na ɔmo akɔsie no mhm. ɛna me nua bɛrima yi gye gyina mu sɛ ɔmpene. Ɛyɛ eh, Jerry Anɔkye. Patwa. Okay. Mhm. Ɔgye gyina mu sɛ ɔmpene. By me akyi asɛm de menim. Mhm. Yɛbɛyɛ yɛ na ehu sɛ ɔmo de no abɛ fie abɛdeda no. Ka ɔmo da no da baako pɛ. Ei, na baabi a mowɔ no ɛyɛ a mode da. Daabi, ɔmo gyinaa so yɛ yie ne da baako pɛ. A kyerɛ sɛ sɛ bi ɔmo yɛ yie da bɛn memene da anaa yawada. No, ɔmo yɛ no yawada. Yawada. Pakyɛ. Ada papa no kɔ SDA ana? Pakyɛ daabi. Okay, yawada. Ɛna adeɛ kye fiada na abusua no tena ase. Pakyɛ daabi, ɔmo antena ase. Mm, mate. Yɛbɛduru hɔ. Wɔn antena ase nti wɔn yɛ yie ne da koro pɛ. Patwan. Yoo, adɛn deɛn reason na wɔn de maa mo nti wɔn yɛ yie ne baako pɛ? Me deɛ me te ne sɛ wɔn se papa ammɔ bra. Wɔn se wɔ ammɔ bra. Abusua ne kaa saa. Na sɛ wɔn se wɔn nni wei no wei yɛ ɔse me ni sika a yɛde bɛyɛ. Okay. Ɛyɛ no koraa afei na yɛyɛ basaa. Ah. Yɛhunu sɛ yɛsusua yɛnyini daakye biara yɛbɛyɛ yie no. Okay. Ɛna akɔsi sɛn? Mhm. Ah, mewɔ hɔ na me nua bɛrima no frɛ me. Sese yɛwɔ me maame hɔ wɔ Oshim. Mhm. Mewɔ hɔ na me nua bɛrima no frɛ me sɛ me so ase ɔkɔtɔn agyapade, ɔkɔtɔn TV ɛde ayɛ papers bi ama yɛ. Ɛna me se. Na TV no hwan dea? Mepakyɛ me papa tɔ ɛdeɛ na ɔde han dan na ɔtɔɔ TV ne mpa wɔn use ne nyinaa mu da ɛna ɔde firi mu. Okay. Ɛna mo sɛ ɔmo kɔtɔn me papa TV no. De ayeyɛ nneɛma bi. Wɔde ayɛ papers bi ama yɛn. Yɛn nso yɛnnim papers koraa a wɔde yɛ. Ɛna me nua no mebisa no sɛ nti dɛn na ɔka ɛna ɔse ɔne me soa ɔka kyerɛ me soa sɛ ɔmpene ɛma ne nkɔtɔn TV biara. Ɛ asɛm a ɔka nti ɔse ɔse me soa se ɔmpene ɔyɛ twea mu tan ɔbɛkɔ akɔtɔn TV no. Ɛna me frɛɛ me sowaa no, ɛna me bisaa sɛ sowaa, na ne yɛ a ɔse wokɔtɔn TV no ɔyɛ nokorɛ? Ɛna ɔse aa ɔkɔtɔn TV no ayɛ papers. Okay. Ɛna me se sowaa me papa ɔte ase no, kɔm de yɛ korɔ ɔntɔn ne ho nneɛma ɛmfa nyɛ hwee na sowaa mesrɛ ntɔn me papa biribiara. Ɛna ɔgyee so sɛ maka o wate. Nti ɛwɔ mu a me nua no san frɛɛ me sɛ wakɔ me sɛ ɔkɔ kuro no a TV no ɛwɔ so no na ɛdi ma abarimaa bi sɛ me papa nya dan a ɔbɛba abɛsesa TV no akɔ mu. Me ab me nua no sɛ abarimaa no se me soa abɛgyegye TV no ɛne nneɛma ɛwɔ hɔ. Wosoa no na firi mu akyi kɔ mm. owura no hɔ ɛkɔgye TV no. Okay. Akɔgyegye nneɛma. Na ɛyɛ dɛ na mo soa no hu sɛ TV no wɔ aberanteɛ no hɔ? Ah, me papa firi mu hɔnom na yɛkɔɔ sɛ yɛdii kan kɔɔ me soa no mu hɔ. Na yɛkɔ me soa no mu hɔ na ɔmo bisae sɛ me papa nneɛma ne deɛ ne yɛnim na me se Me me ne no wɔ hɔnom na ɔkae sɛ menkɔfa ne nneɛma bi wɔ Mampɔnten, hɔ na na ɔte. Na ne baage no mu ne papers na ɛhyɛ mu. Ɛna mekɔfa brɛɛ wɔn. Nti wɔbisae sɛ me papa nneɛma mfa ne ɛna mese me papa nneɛma deɛ bɛyɛ ebi ebi wɔ Nkran ɛna ebi wɔ Akyemade deɛ ebi ɛwɔ no. Okay. Nti deɛ woatrɛmade na TV no ka ho no, mm. ɛno na sese so akɔfa TV no a wakɔ akɔtɔn. Anaa wonya ntɔn yɛ. Wafɛ sɛ ɔkɔtɔn. Soa afrɛ mo sɛ ɔkɔ akɔtɔn. Ah. Yo mate ɔmanfoɔ ɛneɛ na kyerɛ sɛ nsɛm no ayɛ deɛ ɛyɛ ayɛ ahomete na ayɛ ase fam sɛm sɛ owura no kye afiri mu na ne mma ɛwɔ akyire na soa se ɛyɛ TV a TV a nkwadaa bɛtumi ahwɛ anyɛ hwee koraa no. Ah, wɔn papa te ase, owura no tete ase, otimi bu bra to TV. Ti nkwadaa yi bɛhwɛ bi, mesrɛ bra na bɛhwɛ nkwadaa yi awerɛho a wɔnom de te ya Facebook ne yɛ Nhyira 104.5 FM. Ɛna Instagram no nso so ɛyɛ at Nhyira 104.5 FM. Twitter ɛyɛ at Nhyira 104.5 FM. YouTube Nhyira TV Plus ɛna TikTok ne yɛ at Nhyira 104.5 FM. Mesrɛ bra na bɛhwɛ adeɛ na nsɛm no ɛyɛ ayɛ awerɛho ayɛ asefem sɛ Madalena n'ani atetɛ paa kyerɛ sɛ neɛ wɔde kyerɛ n'asɛm mu ɛde akyerɛ sɛ wɔ papa tv papa te ase agya no te ɛtumi abu bere ato tv wobɛtɔ tv nɛ ɛda fam ɛda fam paa sɛ obi abɔ ne bere atɔ ne tv na nnɛ wɔni hɔ na ne ma bɛhwɛ kakra a abusua sɛ yɛkɔtɔn so a ɛtwa ntoma asi ne koko ɛkɔ akɔtɔn na ma memmrɛ wo nua bɛrima no so ɛyɛ Jerry wo papa na agyapadeɛ a wɔn nko ara ne tv no ana Pakyɛw daabi. Ebi ka ho. Na ɛyɛ dɛn na TV no nko ara na so wo so ade sɛn? Maame ama Fosuya. Mhm. Ɛsɛ wɔbɛtɔn TV no. Mm. Okay. Mhm. Pakyɛw asɛm no nyinaa ne sɛ. Okay. Me papa ɛka baabi no a yɛtena ase me papa yi koraa frɛɛ sɛ yɛn yɛbɛhyia ɛwɔ Bofuedu. Yɛn ɛwɔ me nana baa baako hɔ ɛwɔ Bofuedu. Nti yɛn nyinaa yɛhyiae ama me me na me bɛhwɛ koraa me papa se wɔn pɛ sɛ wɔtɔn TV no ne eh, moto. Na me use moto bi. Wɔn pɛ sɛ wɔtɔn TV ne moto no na wɔde yɛ yɛfrɛ no sɛ yɛrekɔ sɛ me papa nneɛma no a egugu baabi no ne aboa no. Na meyɛ m'adwene sɛ mo nneɛma no deɛ ma yɛntɔn nneɛma no. Na kwan biara so a yɛbɛfa so a nneɛma no bɛdu deɛ ɔdeɛ ɔngya ma me. Na ɔsɛ ɔntumi ngya nneɛma no nyinaa ma me saa. Ɔwɔ sɛ ɔde obi ka me ho na yɛyɛ deɛ yɛkɔ sa nneɛma no. Nti ɛhɔ no mekaa sɛ yoo, nti yɛn nyinaa yɛtena ase te aseɛ. Nti no ne 2 days mewɔ hɔ ara na me so wafrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ Nana yɛfrɛ sɛ yɛkɔtɔm TV no, yɛkɔtɔm TV no de de ayɛ yɛfrɛ no sɛ wo papa ɛɛ papers, snatch papers ne nneɛma no. Na meka kyerɛ no sɛ so a TV no deɛ sɛ yɛaka biribiara sɛ yɛntɔn na wokɔtontɔn nneɛma no sisie yɛn papa ɛkɔɛ na wopɛ sɛ ɔtontɔn tontɔn ne nneɛma no. Nti hɔ no na understanding yɛ adwuma saa. Na understanding yɛ adwuma saa. Nti ɛbaa saa no, meka kyerɛ no sɛ so a ebi koraa yɛbaa wo nkyɛn, me yɛn ne yɛ papa ɛbaa wo nkyɛn wɔ eh, Jakobu no, wopamo yɛn, common watch, wopamo yɛn ne yɛ papa si abɔnten, yi yɛn nneɛma si abɔnten. Mo, wo ne wo soa, eh, wo ne wo papa kɔɔ mo soa ne nkyɛn, yɛ maame amofusia ne nkyɛn wɔ Jakobu. Pakyɛ Na nka mokɔyɛ dɛn? Sɛ me papa kɔɔ pension no, na ne sika no mbae no, ɔma yɛkɔhyɛɛ kuro bi, yɛfrɛ hɔ Mpasaa so Dɔteɛ mu. Nti yɛkɔhyɛɛ hɔ kakra nti no, Ɛbaa sɛ ne wei no baeɛ no na ɔse ɔɔba ne sister no hɔ ɛbɛtena, ɔbɛpɛ baabi atena hɔ na yɛayɛ nku, na yɛyɛ nku na yɛatɔn. Nti ɛda a yɛbaeɛ no, dan a na yɛda mu no na obi da mu. Nti no yɛde yɛn nneɛma kɔsii yɛ yɛsowaa dan mu. Okay. Nti no ade kyeeɛ na ne nana baako bi yɛfrɛ no Henry ɔno nso baeɛ. Nti ɔbaeɛ no papa kɔdware oyi watch too hɔ. Watch no a ɔde too hɔ no ɔbaeɛ no afei deɛ watch no nda hɔ. Nti me papa bisaa no sɛ mabɛfa watch no na mese daabi. Nti no ɔde suspect to boy no so. Okay. Ɛyɛ wo soa ne ba na ɛyɛ wo nua no. Okay. Ɛna ɛyɛ dɛn na soa pam no? Nti sɛ ɛbaa no saa no, me papa ka kyerɛ ɛfrɛ boy no ka kyerɛ no sɛ ɔmpɛ sɛ wei bɛyɛ abusua asɛm biara nti no ɔmfa n'adeɛ mbrɛ no. Nti me soa baeɛ no wankasa wankasa obiara, ɔbaeɛ a na ɔyii yɛ bag ne yɛ nneɛma de sii abɔnten. Sɛ monkɔ. Ɔyii sii abɔnten. Na abɔ bɛyɛ sɛn? Na mɛfa no sɛ na abɔ awia bɛyɛ 12 mu. Awia 12. Ɛnneɛ sɛ awia deɛ na kaa ho nyɛ den. Anaa mo brɛ ase na monya kaa? Ɛhɔ deɛ na akɔyɛ sɛ hɔ no yɛ village nti na ansa na wobɛnya kaa wobɛ nante aba kwan ho abɛfa kaa. Ansa na akyerɛ sɛ nti so da no na mofiri hɔ anaa mo san dae? Yɛfiri hɔ bra bi na ɛgyee yɛn nneɛma no de si ne dɛm. Okay. Ana me ne me papa yɛkɔpɛɛ dan ɛde nneɛma no kɔguu mu. Nti na ɛbaa saa na me mekaa saa kyerɛɛ me soa no sɛ ebi koraa dan koraa ɛfɛn sɛ na ɔmo papa gya ɔmo dan ɛwɔ tafo nhyɛ so na me papa ka kyerɛ no sɛ ɔmfa dan no ma no na ɔntena mu mhm. ka bi a wɔn biara no ɔbɛtua me soa se ɔmfa dan no ma no nnɛ ɛmfa dan no ma no kyena ɔmfa dan no ma no nnɛ mfa dan no ma no kyena ee maame ama fosuo a ne kaa saa na wɔ hɔ anaa ɔka kyerɛ obi na wote yɛ na wɔ hɔ bi mete metu bɔfo koraa ama ebi koraa me papa ɛfrɛ me papa yi ɛka kyerɛ no sɛ ɔnkasa nkyɛ ne nuabaa deɛ ɔyɛ no ɔmpɛ sɛ ebi a wɔbɛka sɛ meboa na metwa ntorɔ mmisa papa yi sɛ meboa. Yɛbɛba no so na adeɛ nya aboterɛ ma me eh, Jerry Anɔte nya aboterɛ fa ma me na mesrɛ wo ada bɔ mmɔden kɔ Facebook no so na kɔhwɛ nkwadaa mmienu kyerɛ sɛ eh, wei wɔn asisisi so a ka afei no wɔn ani pagya wɔbɔ bra Yɛhia sɛ abusua no bɛtae wɔn akyi na sesei deɛ adeɛ ansa yɛn nso nkwanta ayera mmɔfra yi a wɔde mmirika de wɔ asɛm aba yi. Facebook no ɛyɛ Nhyira 104.5 FM, Facebook Nhyira 104.5 FM, YouTube no yɛ Nhyira TV, YouTube no yɛ Nhyira TV. Mesrɛ wo bɔ mmɔden bra hɔ na bɛhwɛ bi na nsɛm no ɛyɛ ayɛ asefemsɛm ayɛ awerɛhosɛm paa. Enti sesei no deɛn paa na mopɛ sɛ ɔbra dwumadie nyɛ mfa ma mo? Ɛdeɛn nti paa na mode wo papa nkurɔfoɔ yi aba ha? Me deɛ, ade korɔ nti a, me, me nuanom na ɛde ba ha. Ade korɔ nti a wɔn nso wɔfrɛ me sɛ, nneɛma no na mempɛ sɛ me so a. Ɔbɛtɔn. Ɛyɛ TV no nko ara na ɔkɔtɔn? Pakyɛ daabi. Ɛdeɛn na ɛka ho bio? Si asase. Asase nso ka ho. Pakyɛ. Ɛneɛ sɛ mo papa bɔ ɔbra na abusua se papa yi ammɔ bra nti, seesei deɛ nnɛ yie yɛyɛ sɛ bempɛ aduasa yi ayɛ ne sɛ akokɔ bi ɛyɛ yi. Ɔsan wɔ asase? Pakyɛ. Ɛwɔ he fa? Ɛda Doyum. Ɛhe? Doyum. Doyum. Ɛno wɔ he? Ɛwɔ. Tema to ɛfrɛ ne sɛn? Tema. Tema. Ae, wɔ Tema. Aha. Ɛna deɛ ebiem na sese abusua no ɛmpɛ sɛ ɔbɛsan de ama mo. Mepakyɛw, ɛbi te sɛ mattress ne mattress, TV ne ne ahonyadeɛ. Ɛdɛn na ɛka ho? Um, n'asase ne ne TV ne ne mpa no. Na asase no ho nkrataa no wɔ hwan hɔ? Pakyɛw, ɛkɔdi wɔn hɔ. Oh, okay. Ɛna deɛ ebiem? Ɛna ne snake card na ɔkyerɛ adeɛ no kɔ okay na ɔ ne card no de mɛfa MTN card no uh -huh. na bosome nso na ɛsɛ ne ne sika ebesi so ansa ebesi so na kyerɛ sɛ moatumi ayi akɔ akɔyi ɛno na na senetefoɔ sɛn de sika no si so ship no nso akɔ akɔdi baabi me nua bɛrima ne sɛ me so agye afiri ne nsam. Ok, nti sese ne nyina nneɛma no deɛ ne nyinaa wɔ so ara no nkyɛn. Ɛnneɛ na maame ama fosu yɛ kyerɛ sɛ nsɛm no dodoɔ no ara ɛyɛ akɔ ɛde ama no kyerɛ sɛ nsɛm no ɛyɛ ayɛ ahomete mesrɛ wo bra Facebook wohwɛ Madalina san pagya ne nsa na kyerɛ sɛ nsɛm ha nsɛm ha nsɛm hyehyɛ hɔ mesrɛ wo bra Facebook ne so bra bra Facebook ne so na bɛhwɛ adeɛ Facebook ne yɛ Nhyira 104.5 FM ɛna afei YouTube ne yɛ Nhyira TV Facebook Nhyira 104.5 FM ɛna afei YouTube ne yɛ Nhyira TV ɛneɛ woba sɛ yi a ɛhɛn wobɛhunu mmɔfra mmienu ɛyɛ Anɔkye eh, Anɔkye family ah, Mr. Anɔkye's family a kyerɛ sɛ neɛ wɔn de wɔn papa ewu akyi nsɛm aba abɛdan yɛn me wura ma ha bie mu ɛ daa me ba mm, na wo mpom te sɛn ɛyɛ na eh, mepakyɛ o ɛyɛ nokorɛ sɛ asase ho nkrataa bɛdi hɔ yoo me ba mm -hmm. Mo mmienu nyinaa me ba. Mewɔ 80 years. 80 years wokɔ nkan nyame ahyira wo. Wo ho ɔfɛ. Abusua mesrɛ bra Facebook ne so. Owura no te. Ɔsɛ ka mo ne shrap ɛne kosua ba ha. Anyabotra de yɛ mmɔdua o. Yɛkyiri dua bɔ. Ɛhi ɛhi nti. Ɛhi nti yɛ mmɔdua. Nti nka yɛbɛbɔ dua wɔ ha nɛ. Ɛy. Ɛgya nya abotra me srɛ mo. Nya abotra ma me. Ɔma ma wo deɛ bra. Bra ɛyɛ Israel 104.5 FM. Na kyerɛ sɛ neɛ me wura nimonyamfoɔ yɛ wɔte ɛhɛn. Me wura nimonyamfoɔ. Saa yɛda nyame ase sɛ wotie. Mɛda sɛ ɔrepa pɔn. Mm. Na yɛnkɔ ɛhɛn yɛnkɔ so. Yɛnkɔ nsɛm no so. Na ase nka wobɛbɔ dua. Mɛsi mo ɛwɔ sɛ nka mo de ba ha. Snap ba ha. Na na nka sɛ yɛmfa Bible mmra. Oh, sɛ bi ni ha. Sɛ ni yɛ ni bɔ ha deɛ a. Nka mu bia nka wopɛ. Kama fa kosua. Ah, mesrɛ mo ɛyɛ a mo. Kama gya Bible no afa kosua. Ka bɛgya Bible no afa kosua. Ɛne ɛna asɛm no ayɛ den. Na Bible no. Nkrataa no. Bible no. Nyame nti nyame nti ɛne yɛhunu amane no. Saa. Kosua deɛ bo bo ɛɛ bonsam nti. Na yɛ. Obi asuro. Ayi. Dabi yɛde yɛ ha de yɛ modua. Yo mesrɛ wo. Ɛne nyinaa ne sɛ. Ɛha ma mentie wo ɛyɛ dɛn adɛn na nkrataa no bɛdi wo hɔ. Ah mekyerɛ wo. Mhm. Me nua ne anɔkye no. Mhm. Yɛwɔ no too me nan so. Ɔsoa ma osua no. Mhm. Yɛwɔ no too me nan so. Okay. Na nti na kyerɛ sɛ ɔmo wɔ fa ne wo. Me nua ne wɔn. Wo nua ne wɔn. Na ɔmo na ɛyɛ nketewa na woyɛ panin. Okay. Na me te bra mesua adwuma me wɔfa nkyɛn. Ɔbo ase bra ha bɛ wɔ. Aha ɛyi ɛɛ dikyɛm so. Dit dikyɛm so okay. Ɔwɔ na metena sua adwuma. Na Kwame nso wɔ ne papa wɔ kuro furo. Mm. Na nya ɛn deɛ nfa nto nkyɛn. Ɛno koraa deɛ da nkyɛn kɔɔto de nti abobodie. Me bra no ne nam ɔmo hɔ. Mhm. Nti na mefrɛ no na ɔnso afrɛ me. Ɛyɛ wo bra nɔkye yɛ na wafiri mu. Mhm. Frɛ no nso afrɛ me. Ɔba ma ɛɛ ɔkɔ detiem. Mhm. Ɔnkɔkyɛ adeɛ. Ofiri no ba kasani mu. Okay. Kasani mu no ɛna ɔba mampra ase. Okay. Ofiri mampra ɔba akyɛmade. Na menya no. Deɛ ko na ɔfrɛ me. Na sɛ Kwame ma ma frɛ sɛ menya ɔno so ne phone ne sɛ afei na ɔtɔ bi. Na ɔkɔ bampra ase ɛ mhm. ɔkɔ akyɛmade. Nti ɔka ɔka akyɛmade no nso ma musa sɛ ɔkɔtena anaasɛ sɛ na ne papa wusua wɔn nti ɔtumi kɔ hɔ. Ɔkɔtena anaasɛ Woyɛ dɛn? Me mante hwee. Nti ɛberɛ de twaa mu yi, na bosome ne naawɔtwe ɛna wɔwuiɛ. Nti ɛbɛyɛ sɛ nɔnwɔtwe tam ahoma anadwo ɛna mesi saa mmusua mfrɛ m sɛ bra mesɛ wɔn sɛ yɛse bra Kwame awu o. Na mese adɛn? Wɔyare anaa no sɛ a, saa ne aboro amaneɛ. Na adeɛ kye a, sɔfo se hyia no wɔ akyerɛmade, na wɔde akɔhyɛ kɔɔtwea, na monkɔhwɛ na momfa nto yie, na nso mate. Nti mefaa kaa no, kaa no amfa amfa akyerɛmade hɔ, ɔde me wuram kɔsii Kokofu. Nti meduru hɔ na mefrɛ me bra sɔfo no sɛ maba Kokofu no ɔmmra. Nti na mmeranteɛ no a wɔn ne no de kɔtoo hɔ no, Wɔn ka ho na wɔn baeɛ. Nti wɔn bɛbusa wɔn sɛ na ɛyɛ dɛn na wɔn se ɛɛ wɔn ne te hɔ brada no wɔn wɔ dɛm ɛyɛ sɛ ɛkɔ nwummerɛ no. Na kyerɛ sɛ wo nua no afiri mu. Anaa ne ne ofiri mu asɛm na meka me deɛ ɔka biara no ebi ɛɛ asase no kɔsɛm bɛba mhm. ɛnua bi wɔ hɔ na ebi yɛ ɛbrɛ ne nti nti sɛ wo nua no afiri mu na deɛ ne sɛ ofiri mu no mhm. yɛ kɔ ɛyi ɛɛ ɔsɛn yɛhyia boys no ɛna ebu sɛ ɔno se. Na ɛɛ saa bere na awia no yareɛ no kaa no nti wɔn de ndu dɔkta na ofiri mu mm. yɛ sɛ ɛkɔɔ kɔtwe akɔyɛ ho nkrataa ɛne ɛbaeɛ na panin ne ne nua kumaa wɔn wɔ akyɛmade hɔ nti ɛkɔ yɛde kɔtoo abusua mu hɔ nim sɛ yɛbɛ sɛ yɛde nkwadaa no ɛkɔ na wɔn sɛ wɔn papa wɔn baa no afiri mu a ɔsɛ mm-hmm. yɛde wɔn kɔ wɔn nana hɔ ɛwɔ wɔn food ɛna wɔn maa ɛkɔ ɛna yɛde wɔn kɔɛ. Nti nnoɔma a baagye a ɛwɔ sɛ yɛde kɔ no, wɔpagya me yɛn nyinaa yɛde kɔɔ Wolford hɔnom. Ɛne ɛwɔ hɔ. Nti yɛtena ase no, na ɛwɔ sɛ agya yɛhwɛ dɛ bɛyɛ yie. Ɛne yɛhwɛ wɔn sɛ daabi, ɛhɔ nso ayie wɔ hɔnom. Ɛna ɔno nso no, saa da no a ɔno ɔntena hɔ, ɔnti yɛnni no ɛwɔ kurom hɔ. Gye sɛ papa abusuafoɔ nko ara. Ɛna mo nim no. Ɛna wɔn ni no. Okay. Ɛna ɛne ne papa abusuafoɔ tena saa ne teɛ deɛ a ɛyɛ no yɛnyɛ no yawada na ebi a memenda na ɛyie bi wɔ hɔnom mhm. nti yawada deɛ ɛyɛ a ɛbɛboa na adwa nso wɔn bɛdi wɔn papa baako wɔn papa nana na awɔtwe da ɛna ɛna wɔn nyinaa kɔhyia ɛna ɛna etu wɔn anim na nso saa awɔde deɛ kɔ ada hɔ ɛyɛ sɛ. Ɛde hyɛɛ ne naawɔtwe mmiɛnsa. Ɛna agya, nkwadaa mu nyinaa mo wɔ hɔ. Nti ɛno no mo ka ma mmɔfra no te aseɛ sɛ. Wɔn nyinaa wɔ hɔ. Ayi kɛseɛ bi wɔ hɔ memene da no nti na moyɛ ayie ne yɛ wɔ da. Ɛno mese. Na hwan na ebie n'ano kaa sɛ owura yi wammɔ bra, owura anɔkye ammɔ bra. Nyabotrɛ mɛnka m'asɛm, metie, tie me yie. Metie, tie deɛ yɛtie paa. Meka sɛ wɔn na wɔnsi na abusa mmara a. Ɛha adwene. Ɛhan, me deɛ no, nti ma menka nsi. Ɛberɛ no nti na mepɛ sɛ woka wo nsɛm nyina nti, ka wobobɔ no point, point, point no a. So mmire, me na no, bɔ ne so mmire. Yɛn nso yɛni sika yɛde yɛ yie no, ɛne ɛtena adwene ho sɛ neɛ kɔpɔ abosea. Okay. Ɛna mewɔ faase baako kaa sɛ, onim bankman ni bi wɔ ha. Asɛm no ma nti ɛnkɔ hɔ. Ɛne ɛkɔɔ no hɔ. Ɛna ɔse adanoma yɛka kyerɛ no na yɛsɛ yɛpɛ 20 million na ɔsɛ yɛbɛ 2022 yɛsɛ yɛpɛ. Ɛna gya ɔhyɛɛ da. Nti da ɔhyɛɛ no da na n'akyiriafoɔ no ɔwu akyiriwia no. Nti nanu yɛ akyiriwia yɛ nanu akyiri nsa nka. Nti adeɛ kyeɛ na ɛkɔ ɔde maayɛ. Ɔde maayɛ no kasa nyɛ mu na wɔn nua kumaa no nso wɔn nso yare ama yɛde kɔ dɔkta nti ɛbaeɛ no ɛna yiyi sika no bi. Bank bosea no de ma wɔn. Nnipa a wɔte wɔn nkyɛn no de ma wɔn sɛ wɔmfa nhwɛ wɔn. Ɛna agya, yɛ yɛtoa so yɛ awie. Me na mekɔ me kurom de posta kɔ, mesan kɔ mɔkyere ne adeade mekɔ bɛ nyinaa. Me nua no no, te nya deɛ a mɛka sɛ mete ada. Na agya yɛ yɛyɛ. Afei ayie no yɛyɛ wie no, na kasa nyɛ no atɔ TV a wɔka no mhm. ɛna fam TV sɛ m'ani sɛ nhuni sɛ etum sɛ yɛ kɔkɔɔ menhuni na nipa no a wɔn kɔ soɛ no no yɛ wɔn kɔ pɛɛ dan no maa no no mhm. ɛna ɔkɔ yi nneɛma no ɛde kɔɔ ne fie so ho mhm. ha nti yɛyɛ yɛ ne nyinaa wie no ɛna ɛsɛ ɛteɛ deɛ fam no yɛde kɔma aberewa na ɛka ma aberewa mfaso a wɔnya firi ɛɛ ne ba no ɛso no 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 ha ɛna ɛde mo baagi no nneɛma nyinaa de kɔɛ ɛna tv no yɛ yɛ nu tena sɛ sɛ no. ɛno nipa kyɛ wo saa asɛm wei a woka no ɔmanfoɔ mesrɛ mo mommra mommra facebook no so mɛba wo so mesrɛ wo mɛba wo so mommra facebook no so mesrɛ mo ada mommra na mommɛhwɛ na nsɛm no sɛ sɛ deɛ ɛyɛ ayɛ biribi ɛwɔ hɔ agyapadeɛ no kyɛ no Seesei yɛnnya nhunuu kwan a yɛfa so akyɛ no, nso binom anya wɔn fa ama kyerɛ sɛ neɛ ayɛ nsɛm pii. Nti wo deɛ bra Nhyira 104.5 FM na bɛhwɛ Facebook no so na wo nso fa w'adwenkyerɛ ɛbra na YouTube Nhyira TV Plus, Nhyira TV, Nhyira TV, YouTube Nhyira TV na afei deɛ yɛnkɔ yɛn anim ne yɛnhunu sɛdeɛ ɛkwan a yɛfa so na nsɛm no yɛabɔ bɔ so ara na afei asomdwoeɛ mmra. Nti yɛde fam no kɔma aberewa no. Minti fon no kɔto me fie. Nti aberewa deɛ ɔno hɔ na ɔteɛ. Okay. Nti yɛde kɔ hɔ nom a ɛbɛboa. Ɛna ɛyɛ TV no so no boy no a yɛ a ɔgye kɔgye da maa no no mhm. ɔna ɛwɔ no hɔ nom. Okay. Mimi sɛ m'ani sɛ nhui da. Nhui. So ho. Okay. Nti ɛyɛ yɛ no wieɛ no mhm. ɛna ɛɛ wɔn papa baako mhm. wɔn kora no wɔsɔre kɔ nti wɔn na mu sɛ sɛ na nkwadaa wɔn nana no ɛne deɛ he ɛna ɔso wɔn ne wɔn na ɔso wɔ sɛ ɛteɛ deɛ nka yɛhia mo ɛfa nkwadaa no ho. na anka yɛatena ase na ɔsɛ ɔkɔ saa ɛna mefrɛ me bra yi me bra ɔte hɔ yi mhm. mefrɛ no sɛ bra wɔn sɛ kɔsia nkɔ mɛba ɛna ɔsɛ ɔno ɔwɔ yie yɛ a kɔsia wɔn kɔ ahyia nti sɛ sɛ yɛn hwɛ ne brada ɛna yɛfrɛ maa na ɔsɛ ɔte ɛna ɔsɛ bra yi nyinaa bɛhyia abɔfo ne ɛna ɔsɛ maa te yɛnim sɛ bra na yɛkɔ hyia nti mete hɔ nom a mɛkyɛ sɛ ɛɛ wɔn maame abɛfa nkwadaa no sɛ ɔde wɔn rekɔ na sɛ ah, na ɔde wɔn kɔ adɛn na wankra yɛn na sɛ ɔde wɔn rekɔ ɛna ɛkɔhyia a me bra no papa dɛm wɔn nso ɔyɛ hɔ ani nti no ɔnkɔ yi ase. ɛgye yi mesrɛ wɔ ɛberɛ no sɛ woka sɛ nsɛm no bɛyi ne nyinaa maako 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 a na sɛ ɛsi asɛm so bɛtia yɛ wasɛm no wontumi nka ɛnti tie ɛne sɛ tv no yɛntɔn tv no yɛntɔn deɛ ɛdi kan asase no nkrataa na wɔ he tie File no ni. Krataa no wɔ ha sei. Mebo, file no ni. Okay. Yɛn fa krataa bi nkɔma obiara. Abusua deɛ bra Facebook no so nhyira one zero four point five FM. Tio, ɛna tie asase. Me nim baabi ɛda. Wo nim baabi asase no da. Na me ti kwan se ɛna me ho bi krataa bɛdi wo hɔ na wo nim baabi asase no da. Tio, tɛm a yɛwie a na mka yɛn sɛ ɛɛ card ɛ wɔmfa mmiɛnhu ebia ne yɛhia biribi a yɛde bɛkɔ ɔmo akyiri hɔ. Okay. Nti me ni ɔmo papa sɔfo no. Ɛna ɛnyɛ ɔde baayɛ. Ɛna me gye wei. Ɛde kɔeɛ. Kyerɛ sɛ krataa no wɔ hɔnom a, menyi biribiara mfiri mu, ɛna memfa nkɔɔ baabiara. Nti sɛ wɔbusa a, memfa wɔn biribiara. Mepakyɛw, nkrataa no yiyi me yɛnhwɛ adeɛ. Ɛni. Yiyi nkrataa no ne yɛnhwɛ sɛ saa asase no ɛyɛ mede ma me mmɔfra yi ka ho asɛm. Mede ma no a wohwɛ m'ani. Dabi yi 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 ma yɛn sɛ wo nkrataa no abɛdi hɔ no deɛ ɛyɛ dɛn a Krataa no abɛgye. kakra. Ah, me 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 nkɔ sukuu ni menhwɛ mu. Wonhwɛ mu. Ah, menhwɛ mu. Biem, bie, bie, bie file nim, bie mu yɛn hwɛ. Adesua mo mmra Facebook na mo mɛdi ho adanseɛ bi nfa ma yɛn. Nhyira 104.5 FM. Wo deɛ ɔba a wobɛhunu. Owura nɔte a wanya no na wo papa ɛhe fa ne twa to ɔtra adeɛ. Na wo se wakɔ pension. Aha nti pension ni mu ana sɛ. Community 7. Ɛhe fa? Tema Community 7. Tema Community 7. Yo, Tema Community 7 foɔ. School bɛn mu na na ɔkyerɛ adeɛ no? Ɔkyerɛ adeɛ wɔ Twedeɛ ase. Twedeɛ ase. Twedeɛ ase. Twedeɛ ase. Yoo, nti twedeɛ ase. Ɛɛ, Mr. Anɔkye ɔbɛkyerɛ adeɛ wɔ mo hɔ a wɔnyaa no baabi kɔɔyɛ. Ɔkɔɔ pɛnsi no ɔnyaa no baabi kɔɔyɛ no. Wei no. Ɛhɛn, ne nsɛm na Mema nkɔ sukuu. Yɛbɔ so yi. Nti wei no. Nti tɛm a metwerɛ gu so sɛ Kwame Anɔkye. Mia na twerɛ gu so. Mia. Na wankɔ sukuu ni ɛdɛ na ɔtumi twerɛ gu so. Ah, metumi twerɛ me din. Ayi. Obi din metumi. Ayi. Ɔma ma. Wɔn Facebook no so. Ɛna bɔ date ni gu so. 104.5 FM. Sɛdeɛ wei na. 104.5 FM. Ɛni. Asɛm asi. Obi a wankɔ sukuu nanso ɔno atumi twerɛ ne din. Na kyerɛ sɛ yɛ nsɛnkyerɛnne paa. Ɛni. Mhm. Nti wotwerɛ gu so sɛdeɛ. Sɛdeɛ obi ebehunu sɛ ne krataa no no. Ɛno no, nti wotwerɛ deɛ na gu so. Mebɔ date. Ɛna metwerɛ ne din gu so. Wotumi bɔ date nyinaa ɛtwerɛ din. Sɛ sɛ meka menkɔ sukuu a ne m'adwene nso awu. Masua adwuma ma adi apɔn no mɛ master mu mete hɔ. Nti menyɛ m'adwene no. Ɛyɛ adwuma yie. Yɛ no no. Mate. Menyɛ akɔda. Nti nkrataa no wei nko ara na ɛwɔ hɔ. Yɛnhwɛ asase no deɛ no. Menyi biribiara. Ne nkrataa nyinaa ni. Ɛni. Wei na me ara mede hyɛɛ ho. Mhm. Ne nkrataa ni. Okay. Ɛni sɛ ɔhwɛ mu na ɔse krataa ma yi bi a ɛna mede kan kaeɛ no ɔnhwɛ mu. Monhwɛ mu. Mepatɔ mɛba wo so na wokɔ Nhyira 104.5 FM a ɛneɛ wobɛhunu owura Anɔkye ne nua panin a kyerɛ sɛ neɛ owura yi kyerɛ sɛ wɔnkɔɔ sukuu da yɛ anwanwasɛm o ɛne nsɛnkyerɛnne paa wɔnkɔɔ sukuu da mu da nanso wɔtumi twerɛ ne din twerɛ telephone number yɛ akyerɛ sɛ aha wɔse adwene ne nyansa nti bra na bɛhwɛ no wadi sɛ wo sɛ wadi sɛ 80 years 1941 1941 wɔtumi twerɛ ɛbɔ date nyinaa kama kama paa agya nyame nhyira wo woyɛ adeɛ nti yɛnhwɛ ɛyɛ dɛ nkrataa wei na wɔ hwan hɔ ansa na ɛbɛdi wo nsɛm Na ɛwɔ ne baage mu. Na ɛwɔ agya no te baage mu. Na nam sɛ yɛpɛ ne din no, edin kura yɛɛ no, deɛ ɛwɔ ne kaade so no, ɛne deɛ ɛkɔ ɔmɔkyere no, ka ɛsesan. Ɛna ɛma yɛ kɔgye wei no, yɛyi wei no, wei no ɛhwɛ ne baage mu, ɛna ɛyi ɛsɛ san te da, mede kɔtom ɔnom, na sɛ ɛhia a yɛde aba. Nti saa na ɛkɔyɛeɛ. Yɛ ɛno na ɛmaa mekɔdii me hɔ nom. Ɛno na ɛmaa nkrataa no bɛdii wo hɔ no. Enti sesei no, woatumi ne mmɔfra yi ahyia, owura no ɔkye mma no ahyia aka asase no ho asɛm. Sɛ woyi TV ne deɛ no si nkyɛn a, Maame Ama Osuo ase sesei deɛ kwan biara so TV no ɔbɛtɔn. Na Maame Ama Osuo reason bɛn nti na na ɔse ɔretɔn TV no? Nyamekyerɛ me tiɛ nyamekyerɛ asase no deɛ no. Yɛwɔ hɔ na ɛɛ na deɛ na ɔtea no. Ɛfrɛ maa no a. Jerry Anɔkye. Ha ɔfrɛ maa no. Yɛ ɔne no ɛsɛ me bra adamfo. Ɔsɛ ɔne ne kɔtua ka. Mhm. Ɛna ɔfrɛ maa no. Ɛna maa no sɛ nokorɛ sɛ ɔne ne kɔkɔtua asase no ka. Nti sɛ yɛba a ɔbɛtumi akye adi anim akɔ baabi a nipa no a ɔtɔ asase no firi ne hɔ nom. Mhm. Saa ne deɛ yɛn yɛn ka sɛ yɛkɔ akɔtɔ n'asase. Mekɔtɔ asase ayɛ dɛn? Me mede deɛ mɛduru yi mepɛ obi agyapadeɛ ayɛ dɛn? Yɛ mekɔtɔ n'asase. Nti sɛ deɛ wonka sɛ wotɔn. Me Ɛna nka sɛ ɔwɔ sɛ nka yɛde hyɛ kosua gu ha. Nanka. Ayi. Mm. Me deɛ wode asan anokorɛ baako pɔ. Anaa wode bɛbɔ obi dua. Sɛnea sɛnea eduru hɔ nom a ɛna nka yɛbɛhwɛ. Yɛbɛhunu deɛ nsɛm no. Nokorɛ baako pɛ. Nokorɛ baako pɛ. Nsɛm a wɔka no nokorɛ baako pɛ. Mate. Nokorɛ baako pɛ. Yo maame ma maame. Ɛ na wo ho te sɛn? Bàkyɛ nyame adum o. Bɛn me na kasa den kakra. Mepakyɛw owura no ɔkyɛ yɛ ɔden. Bàkyɛ. Ofiri mu. Me kunu a me ne no waree yi a aware no agu. Me ne no wɔ mmamu four. Mmamu nnan. Nnan. Okay. Ɔba baako de oni. Mhm. Nti awareɛ no mu na ne yɛ ware no. Edi ka edi kɔ akɔ asukɔre ɛkɔtena bɔɔ yɛ bra. Mhm. Nti akyi na ɔse yɛn nkɔ tɛma. Nti yɛkɔduru tɛma hɔnom no na kyerɛ sɛ nkwadaa no akɔdɔɔso akɔdɔɔso na ahokyerɛ soso aba mo so aba yɛ so nti tɛm bi a mekura metumi kɔ kɔmti 12 ɛkɔsi nneɛma ansa na yɛdidi na ɔno no awerɛhoɔ akita wo hmm. ɔma ma mesrɛ mo mommra facebook no so na mommɛhwɛ ɔbaa nimonyamfoɔ hmm. ɔbaa kɔnɔfoɔ ɛna ɛkasa yi akyerɛ sɛ wɔ sɛ wɔne mr anɔkye yɛ wɔnyɛ ne baabi korɔ ɛna na akyerɛ sɛ neɛ wɔta ɛneɛ sɛ woyɛ kuna. Manyɛ kuna. Bra Facebook na bɛhwɛ nnɛ yi, 104.5 FM ɛna wobɛhunu no sɛ ɔne ne mma sesei deɛ wɔn wɔ ha a nsɛm ɛyɛ ɛdi bɔne ɛde ama wɔnom nti wɔde mmirika de wɔn nsɛm aba abɛdan yɛn. Nti mebrɛ paa wɔ Tema. Abɔntene so. Tema abɔntene so manfa tɛm bi a mefrɛ me papa wɔde sika ebi wɔ mefrɛ me papa no wɔde dwa bayerɛ Na ne nua baako yɛ adwuma wɔ ayi ayi John Kirk hɔnom. Efe Mister Alfred na ɔde nneɛma no bɛma no na ɔde abrɛ me. Nti mebɔ amanfoɔ prum wɔ Tema 12. Na nti da koro ma ma maame maame baako bisa me sɛ ah na ababaawa ɛdeɛ nti na aba hyɛ w'akyi na wobobɔ amanfoɔ prum sɛ wosi nneɛma wonni kunu na sɛ mewɔ kunu na wo kunu yɛ deɛ adwuma sɛ ɔkyerɛ adeɛ ɔkyerɛ adeɛ wɔ he fam sɛ wɔ kɔmti wan Ɛna ɔse ɛne meyɛ twɔba adwuma ɛwɔ Kɔmtiwa hɔ mɛfa wɔ adwuma no na nkyinkyin ne fie a wonam mu no deɛ ɛmmoa wo enti ampa maame no faa me adwuma wɔ Kɔmtiwa hɔ a na meyɛ adwuma nti ɛkyɛ me sɛ ka kyerɛ me sɛ adwuma na me ne maame yɛ no deɛ ɔmpene enti maame baako Kɔmtiwa hɔ nom a yɛfrɛ no Adon Rice Na ma no yɛ nnipa mmianuafoɔ mmienu, ɔde me kɔma Ante Akua no. Enti sɛ mempɛ sɛ me ne ne ntam bɛyɛ baako deɛ a, memmra saa hɔ no, mmra mmɛyɛ adwuma no. Hwan na ɛbɔɔ saa amanneɛ no kyerɛ wo kunu owura no kyɛ wo kunu? Na wɔn ma me nkɔ sɛvo bankfoɔ. Yɛka ɛyɛ asɛm ara sɛ na baabi a nam deɛ. Meka aba abɛsi. No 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 no. Ɔte aseɛ no. Mesrɛ wo ɛgya nyabotra ma me. Nyabotra ma me nyabotra ma me nyabotra ma me. Sesei no papa no te aseɛ no. Papa no te aseɛ no, na wo ne nna na ɛteɛ? Ɛnyɛ me na na ɛte, nanso no, yɛ gya so, nanso no, wo so wɔ bi ka, ne no, na wo ma ne papa no, ɛnam sɛ ɔne ne wɔ mma nti, ɛnam sɛ nkura no wɔ ne hɔ nti no, ma ho ɔde bɛtumi biara, na me nso mede boa papa no, adansefoɔ nyinaa ɛwɔ ho. Na papa no yare, papa no sɛ ɔyare kakra na yareɛ no ka na papa no first one ɔyare na me wɔ nkran na ɔnso wɔ tɛm, na ɔfa afon frɛ me. ka kyerɛ no sɛ ɔyare nti ahomakye na me ne me nua bɔyɛ baako ɛfaa kaa ne yɛkɔduru hɔ mhm. yɛkɔduru mea fɛ so a mea mede ne fi ankɔ no nkɔɔ no pɛnsɛn mea na mede ne ne nua no di ka sɛ ɔni ka na memba nkran abɛboa ho na yɛde ɔde bɛduru vip a ɛna ɔsɔfo bɛfaa na ɔde no kɔɔ hospital okay mi anam de ne ba yɛ nti ɛno deɛ sika wa ne deɛ eh, ne ho tɔ no efiri hɔ ne deɛ ne ho tɔ ɔkɔɔ ne pɛnsi ɔbaa ha na ɔyare deɛ na nyɛ me ne no ne nti sɛ sɛ yareɛ yɛ de papa yi ɛkɔ eh, owuo no ɛno so ɔyare da wɔn na ne hwɛ no ɛno no ɔyare for one week one week na ɛde no kɔɔ yi sani ɛno koraa no sɛdeɛ ne ma no si kyerɛ no ɔyɛ wa ana wanyare ana hɔ ana hɔ yoo nti na kyerɛ sɛ eh, nsɛm no deɛ woso wonim no no nti wonim sɛ papa no wɔ agyapadeɛ sɛ asase Papa no, me ne no te pom hɔ no, ɔdii kan kɔgye asase first one. Nti me ne no ntam teeɛ no, na ɔkɔtɔn saa asase no. Enti akyire yi na ɔfaa fon frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Mother, matɔ asase bi wɔ Tema hɔnom na mmom no, maba pɛnhyɛn wɔ Kumase. Na asase no, mepɛ sɛ metɔn na mepɛ bi wɔ Kumase ma nkwadaa no. Nti me wɔfa ase bi yɛɛ penti wɔ Mampɔnten. Nti mepɛ sɛ wo ne no yɛ dɛn? Ɛkasa na sɛ ɔne me bɛdi change Wopɛ asase wɔ hanom ama me deɛ a, na nka wakɔfa saa asase no. Enti saa na wɔfa ase, ɔne no kekaeɛ no, ɛna ɔka kyerɛ sɛ na wɔfa ase no ne Nana yɛ ɔnya problem bi nti, ɔno antɔ asase no. Nti nkora no daakye biara no, ɔnkɔyɛ biribi wɔ asase so, mennim asase no so. Asase no so asɛm. Mennim asase no so asɛm. Nti na kyerɛ sɛ wo nso deɛ wonim ɛfa nsɛm no ho ɛno no. Mm. Na Madalina ma memmra wo so sɛ sɛ woawie sukuu anaa woyɛ dɛn? Um, mewɔ form 3, JHS 3. O se kasa den. JHS 3. Wowɔ JHS 3? Atwae. Na mefa kyɛ wo saa berɛ no a papa no yareeɛ no saa berɛ no a papa no yareeɛ no a woka ho asɛm no ɔyare de bɛɛ sɛn? Deɛ ɔyare de kɔ wu. Daabi deɛ wokyerɛ sɛ wokɔhwɛɛ no no a na nneɛma mu ayɛ den no. Ɛno no ɔyareɛ no na yadeɛ mu ayɛ den paa no ɛne deɛ ɔmo ɔyare no a nkwadaa no faa fon. Ɛfiri sɛ baabi a wɔn papa da no, ɛnyɛ na maa mede kɔɔ Tema hɔnom nti na menim da a ɔde yare da hɔ kyɛ me deɛ mekɔfaa no a mede no baa Kumasi. Okay, mm. mate yɛda ase paa wo so wode wo deɛ aba aba abɛtum na kyerɛ sɛ neɛ Mr. Anɔkye eh, ɔbaa a ɔne ne tenaeɛ ɛwo mmamu ɛnan ɛna ɔno nso so de ne deɛ aba aba abɛtum na wo nua bɛrima no ɔyɛ adwuma bɛn Madalena, ɔyɛ adwuma. Ɔne me soa ɛba ekunu ɛna ɛyɛ adwuma ɔde di kaa kɛseɛ no bi akyi. Ɔdi kaa kɛseɛ akyi aha. Ne nua bɛrima no na sukuu mu ɔnam ne papa no wɔn bi a wɔn bɛka sɛ bi na ne na kasakasa ba ne ntam. Wɔn yɛ nipa fo fɛ wie no papa no yɛ yɛ ɔde ne didi n'akyi ara nti ɔno ɔde ne kɔ ha wo ne ne ka nkura ne sukuu ho asɛm a. Na wɔnye nti wɔn wɔnwie sukuu. Wɔnwie sukuu no. Ɛna second one ɔbaa no nso so no the same thing. Nti mimi. Yo mate nti ketewa wɔ mu paa no wadi mfie sɛn? Ketewa wɔ mu afei na ɔkɔ 14 afei na ɔkɔ 14 years. Oh okay mate meda ase. Wɔnya koraa. Yo wɔnya nya 14 nti ɔma ma mesrɛ wo. Ade ase ɛde awurade ase. Afia. Mm. Afia. Mm. Afia yi. Afia ma. Hmm. Ya me deɛ. Afia wo te sɛn? Adom ne ahwɛ yie. Experience ka ho. Experience no nti. Ɛnɛ wo a wahunu bi. Ɛnɛ deɛ mate nsɛm. Wate nsɛm na nsɛm nso so bɛte wo. Nsɛm nso tie me. Nsɛm nso tie wo paa. Nsɛm nso etie wo. Maame mbra mama esti. Hmm. Nsɛm ni ni o. Wei deɛ obi kan sɛ de w'anim adagya. Na me werɛ aho. Wiase wumafo nna. Na aberanteɛ sɛ papa panimu ɔwatu bataa akɔ n'anim kakra na yɛnhwɛ de n'akyi deɛ ɛkɔsi ɛsiane sɛ awaregyaeɛ no baeɛ no ɔne ne mma no nenam ne ba barima a ɔbɛtena ha yi yɛso ɔyare papa no bɛkɔ akɔgya ne nan kɔ akɔra na fa ne hyɛ akyire na ɔma papa no kɔgya ne nan ɔmo ne papa no na da sɔre Nti papa no wu wɔn anim. Na kyerɛ sɛ sɛ nyɛ nkwadaa yi kura nka papa no. Ɔbɛda dɛm a obi nkɔbɛda dɛm awu abira. Obi nhunu. Obi nhunu. Nua ne ni TV mpo a nka wobɛtɔ TV no bi ama nkwadaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nkɔ obi deɛ mo nkɔ nkɔ nyem. Nkɔbɔ asesa. Wokɔ akɔtɔn TV no. Enti sɛ nka wo nua no nka sɛ bi mpɛ aduasa wantɔ TV no a nka mobɛyɛ dɛn? A abusua abusua moagu mo ho anim ase. Sɛ yɛbɔ bra yɛbɔ bra wɔbɔ bra a nka 60 years asase nkrataa ɛhyɛ ɔma tuom nka wode wo deɛ na ɛbɛba abɛkyerɛ nka wode wo deɛ na ɛbɛba abɛkyerɛ deɛ ɔmo ne nkwadaa no di no deɛ not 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 nkwadaa no nso ayɛ smart ɔmo amfa ama ntɛm a ɛka by this time ka papa no funu kora nkɔmo nkɔtu ɔde sie bi aba ahoma so afea six four yɛ ne nkɔ hello Me nua baa ahoɔfɛ papa bi. O me nua bɛrima. Pato laundry service Ashtown. Ah me gye wo so na wo te sɛn? Nyame adom Nyame adom Nyame adom eh Nyame nso nhyira wo sɛ watena akonya kɛseɛ no mu adwuma no ara na wobɔ no Nyame nhyira wo paa Mister Michael Ankomah ne Mister Asamoah ne Maa Bertha ɛne Nana mo nyinaa tie hwɛ program a moyɛ yi mete hɔ na mefrɛ me nua Kadu Nigeria ɛka sɛ nti sɛ daakye biara Nyame ma yɛ mfe ɔde bɛma yɛ ne yɛkɔ a sɛ yɛ a ne yɛakyi bɛyɛ anaa Because saa na ɛya. Ɔmo yɛ yɛ saa deɛ a, eti na ne boys no aba no, onya sika no wadi no o, wɔsi wonya sika wɔ anum, wonya sika wɔ anum. Na abusua ah. Yɛyɛ yɛmfa nsi hɔ, yɛmfa nsi hɔ na kyerɛ sɛ. Mensa nkyɛn na me ne no atwetwe nkɔmmɔ na afei ne nsɛm no sɛdeɛ ɛteɛ no ɔde mu nkyerɛmu ato yɛn anim. Maame Zahra, mahɛn. Hello, maame. Na wo mpom te sɛn? Mepakyɛw, me ho yɛ o. Yɛda Awurade ase. Owura Yaw. Eh, Owura Kojo, Kojo Fɔdwo. Ah, Owura Yaw Mensah. Hmm. Ɛne maa hɛn mi wura. Na ɔho te sɛ. Yɛda Awurade ase. Maame Sarah. Maame. Na eh, mpakyɛ wo awia yi a watoa yɛn ha. Ah, maame mpakyɛ awia yi deɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Emu ɔden. Nyame nti woduru ha yi deɛ, woduru ha yi nko adeɛ, emu bɛyɛ mmerɛ, nsɛm bɛba fam. Mhm. Ma yɛntie, wo se dɛn paa nti na Wode mmirika atoa yɛn. Ah maame mepakyɛw, deɛ nti awia yi mede mmirika atoa mo no sɛ, na m'ani, menye me ba ɔtɔ so mmiɛnsa no, ɛna m'ani, menyaa bosome mmiɛnsa na na m'ani ha me. Ɛna me kunu yɛ sɛ ɔbɛtu ho anamɔn na wapɛ ma ayarehwɛ. Mhm, nti sɛ yɛkasa yi deɛ, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ hwɛ a, wo kunu ne owura a ɛyɛ Yaw Mensah. Mepakyɛw, ae. Na mpakyɛw Mensah no, wo ne deɛ ne na ɛtoa wo deɛ no so anaa? Ah, Sela Mensah no mpakyɛw aha na mede atoa so ae. Yɛnkɔ. Nti mepakyɛw ogu so a wɔpem ayarehwɛ na yɛkɔɔ baabi ɛna nipa no yɛɛ sɛ me kunu mmɔ ne ho ban nte saa me maame ɛbɛka no ato dan mu. But sɛdeɛ ne esi ne me maame teɛ nti me kunu anyɛ dɛ wannye anni ammɔ ne ho ban. Enti wɔtɔɔ land kakra bi na ɔyɛɛ sɛ wɔyɛ sisin bi wɔ so. Enti yɛkɔ hɔ. Mepatwɔ wɔ ɛdwo so wɔ nwe. Okay. Ah, ɛdwo so wɔ nwe. Mepatwɔ ɛdwo so wɔ nwe. Plot no ni wɔ nwe ɛwɔ krapa. Ah, ɛdwo so deɛ wɔ ɛdwo ɛɛ plot no deɛ wɔ ɛdwo so krapa. Ɛdwo so krapa hɔ. Ah, me maame na ɛte ɛdwo so wɔ nwe. Aha, nti krapa hɔ nso na mo te. Mepatwɔ ah. Okay. Nti mpakyɛw, yɛkɔ asase no so a na ɔso ɔyɛ sese kakra. Nti yɛkɔ asase no so a ɔkɔyɛ adwuma kakra wɔ ah Stella me nan yɛ me yɛ o na me ah saa. Nti bu kwan mu ɔtena ase ansa na yɛtumi akɔ fie. Nti wɔyɛɛ sese no kakra no sii hɔ na na me se wo nwie koraa me yɛnkɔ kyia mu na yɛte mu a na kyerɛ sɛ watoa so. Moyɛ no kakra nkakra. Mpakyɛw ahan. Nti saa time no nyinaa na kyerɛ sɛ wɔpɛ m'ani na ayɛ alehwɛ a. Enti yɛwoowoo mu saa, afei yɛkɔ tenaa dan no mu naawɔtwe mmienu pɛpɛɛpɛ. Afei deɛ, ahomakyem da hɔ ara na ɔnyanee me. Wɔfrɛɛ me sɛ, Sara, na mese, Me wura. Ɛna ɔse, Me nan, me, mese mekɔdwe nsɔnso, mentumi nsɔle. Na mese, Ei, asɛm bɛɛ ni? Saa berɛ no woawo? Mepaakyɛw, aa, na mawo me ba no, ae. Na mese, Ei, na asɛm bɛɛ ni? Enti wɔbɛdwonsɔ koraa gye sɛ fekura ba na waweawea kakra nkakra saa, na ɔdwonsɔ a na nkwadaa no abɛfa akɔ akɔto agu. Enti no wɔfrɛɛ onua panyin no, yɛfrɛ no Kwadwo. Wɔfrɛ no ɔse, Kwadwo, baabi a meda no ɛnyɛ koraa, nti bla. Tu mmirika ara na bla. Onua no se wɔmma. Ɛna ɔse, Oh, Kwadwo, na bɔne bɛn na mayɛ wo? Nti Kwadwo, wo se wo ma nti mewu a, wobɛba abɛ, wɔse an wo wu a mɛba abɛfo wo akɔsie wo. Ei! Maame. Wɔkaa asɛm wei maa wo tee bi? Ah, mepatwɔ, ah, na phone no da. Ah. Wɔde phone ato Ɛnyɛ speaker. ntwa nto so. Mepatwɔ, dabi, mentumi ntwa nto me kunu no so da. Me kunu na ɛte ha yi. Adɛn, na ɔrekasa no, na wo nso ɛda speaker anaasɛ? Ah, wɔde wo nso. phone, ah, phone no to speaker nti na me nso mewɔ ne nkyɛn na na wɔyɛ, ɔne ne nua no yɛ call Ɛna no. wotie. Mepatwɔ, ah, Nti wode mentumi, w'aso tiri mepatwɔ, ɛte bi, ah, nyɛ wo kunu mentumi. yi na ɛbɔɔ wo amaneɛ. Mepatwɔ, dabi, na Okay. ɛda speaker na Okay. meteeɛ, Mhm. mepatwɔ, ae. Mhm. Toa so. Enti wɔdaa hɔ ara bɛsɛ mfeɛ mmiɛnsa na busuani biara mfaa n'ani sei ɛmɛ mɛhwɛ papa yi. Nti me nua bɛmaa baako na ɛboa me ɛsusoo mu saa nti me kunu onua baa yɛfrɛ no Abena Nakonta ɛbɛ me nua ba baako na bɛmaa no ɔmo pɛ sika baa na ɔmo bɛfaa no de no kɔɔ baabi nkakra nkakra saa ɛna afei deɛ ɔtumi tiatia so faa poma nti ɛna ɔse dabi meda abusua mu nti sɛ ɔmo mma a mɛkɔ na me ara mayɛ dɛn makɔ akɔ makɔ me wɔfa mo hɔ na makɔka sɛ bɔne a mayɛ wɔn no, wɔnka nkyerɛ me ma mente. Yɛ nti a meyare da hɔ a, wɔn mu mfii me ɛda faako abɛtɔ saa bere na sɛbe wɔbɛyɛ nso nni ani. Nti nkakra nkakra wɔtu. Maame kyerɛ so ma me meba. Kakra nkakra na kyerɛ sɛ ayɛ den. Ɔma ma adom ɛna kyerɛ sɛ nea wogu so yɛ a wohwɛ. Maame Sarah Mensah ɛna ɔde ne nsɛm aba abɛdan yɛn nti mesrɛ wo ebi a na wo deɛ baabi a wɔ no TV mmɛn wo wotie radio anaasɛ Facebook no so a ɛyɛ Nhyira 104.5 FM Facebook Nhyira 104.5 FM na afei deɛ wo deɛ bɔ wuram na wahwɛ Maame Sarah sese yɛkasa yi n'ani Kyerɛ sɛ, ɛnhunu adeɛ sɛdeɛ yɛn yɛ deɛ yi no, ɛhunu bie, ɛna ne kunu nso, sɛbe wɔntumi nkɔ mma a, kyerɛ sɛ, nsɛm no ayɛ den paa, ɛna wɔkyerɛkyerɛ nsɛm no mu de akyerɛ yɛn. Nti, Maame Sandra, ɛyɛ dɛn wɔfrɛ abusuafoɔ no? Maame, mepakyɛw, ɔno ankasa faa poma no yɛ kakrakra kɔɔ Kumawu Papease, ɛhɔ na wɔn firi. Okay, Kumawu Papease. Ahaa, mepakyɛw, ɛhɔ na n'abusua no firi. Nti wɔkɔeɛ a wɔkɔtoo wɔn no, Ɛna ɔkɔɛ no ɔse, Wɔfa, me ne mo te ha, me ne mo nte ne bɔne. Na ɔfa, bɔne bɛn na mayɛ mo a mayale ada hɔ mmerɛ tentene, na montumi mfii me? Nti wɔfa, mebɛbusa mo sɛ, sɛ abusua no menka ho a, Monka ma monka nkyerɛ me mentie. ma mentie. Ɛna ɔse, Ah, Yaw, adɛn na woka saa? Ɛna ɔse, Dabi, mayale ada hɔ mmerɛ tenten ni, mo ani sei koraa momfa mmɛhwɛ me bi da. Na nka mpɛ sɛ obi aka sɛ, Sɛ Kapre mpo ni na gye na tɔ nsuo. mennye, maame. Ɛna ɔse, Dabi, mɛnka saa. Ɛna ɔse, Neɛ sɛ menka saa na mose meka m'abusua no ho deɛ a, Bɛ dwoso krapa hɔ no, baabi a ɔwɔ n'adamfo bi wɔ hɔ na ɔsɛ ɔpapa wɔ sirim. Wɔyɛ aduro paa. Nti nka wɔmpɛ sɛ Smiley mmra. Na nka wɔmfa no nkɔ. Na ɔkɔ na sɛ yareɛ no, sɛ ɛyɛ obi na ɛyɛ a, ɔbɛyi yareɛ no de ama nipa Nipa no. korɔ. Ɛna ɔka kyerɛɛ wɔn na wɔyɛɛ no sɛdeɛ moate. Nti wɔaka a moate nti yɛbɛkeka yɛn nsa ase na yɛapɛ bosea na wode ayɛ dɛn? Akɔ. Akɔ. Nti ɛna wɔn se sɛ yɛhwɛ wo yare na ahotɔ wo a wɔbaa no yɛmma anwale no biom. Ɛyɛ wo no. Mepakyɛw ae. Ɛna ɔse ah wɔfa wɔbaa me kɔ faa no no na n'ani nte sei ne wɔnyale na sɛ Nti n'ɛhaw. sesei me ba o yɛnyina wo hɔ no kakra sesei wo w'ani no ayɛ ɛ ayɛ ɛ yɛnkɔ ne efira no so sɛ sesei efira koraa. Mepakyɛw sɛ bɔɔbo sɔ deɛ a mehu kakra. Wohu sɛ bɔɔbo no asɔ. Mepakyɛw ana wosɔ phone nso de hwɛ me sei a mehu sɛ asɔ. Wohu brightness no. Aha mepakyɛw ae. Nti sesei deɛ. Aha no nyinaa yɛ me deep green. Sesei a wote ha yi no. Aha na red wom, yellow wom, violet wom, saa na ayɛ me saa. Colours no nyinaa bi aba mu bi. Aha mepakyɛw ae. Aha nti na waa no wotumi nante awɔ abere obi ansɔ wo mu. Mepakyɛw fie efie deɛ ɔn sɛ efie deɛ mekeka nkakra nkakra a aha ne efie deɛ ɔba na menam hɔ kakra nkakra a metumi ekeka aha na sɛ abɔnten deɛ wansɔ me nsa a Mentumi nkɔ. Na wotumi noa aduane? Mepaakyɛw, aane. Oh, okay. Metumi keka ɛka banku nyinaa. Nti sɛ wo mma yɛ sɛn? Mepaakyɛw, me mma no yɛ mmiɛnsa. Wo ne Owura Mensah na ɛwɔ nkwadaa no mmiɛnsa nyinaa? Mepaakyɛw, aane. Ɔyɛ wo ho adeɛ? Mepaakyɛw, aane. Ei, nti ɛbaa ne sɛn? Wo no yɛnhwɛ wo hɔ nansa. Ɛbaa ne sɛn na wo deɛ no ɛkeka no? Berɛ bɛn sɛ na wo sɛ woafa afuru? Na afurafa no mu no, ɛna na w'ani no rekeka ne ho kakrakra. Nti ɛyɛ dɛn ɛdi nna sɛn na ɛyɛɛ fon koraa na afei deɛ wonhu hwee yi ase sei? Mepakyɛw, menya abosome mmiɛnsa no, mesɔ, menyem yɛ menya abosome mmiɛnsa no, mesɔ, mehwɛ adeɛ na ayɛ tumm fitaa. Nti saa time deɛ na mehu kakra nkakra. Nti menyaa bɛyɛ sɛ abosome nsia deɛ na kyerɛ sɛ ayɛ. Off Aha, nti koraa. me woo me ba no deɛ akwadaa no so ɔyɛ tuntum, so ɔyɛ fitaa, Woanhunu. me nhu no bɛsi saa bere yi a ɔde rekɔ mfie nson yi. Wonhunui. Mepaakyɛw dabi, Ei! no ara ne sɛ madwale no asra no ahyɛ no ataadeɛ, ae. Nyame te ase, Nyame te ase. Ɛma awerɛho, Nyame te ase, Nyame te ase. Na ɛkyɛ sɛ nsɛm no. So nti sɛ deɛ wokyerɛ sɛ w'ani no nya deɛ ehunu biribiara. Mepaakyɛw daabi. Ehunu hwee. Mepaakyɛw daabi. Gyina so ɛɛ so mu kakra ma me. Na mesrɛ wo ada yɛ kasa yi ano Facebook no nso so yɛ yɛ live ɛwɔ hɔ yɛ a wokɔ hɔ a wobɛte yɛn nka na wanya bi ahwɛ na afei deɛ ɛɛ deɛ ɛwɔ hɔ biara no. Wo nso so woatumi asɛnde de abrɛ yɛn. Ɛsɛ Maame Sarah Mensah kyerɛ sɛ wɔnhunu hwee Facebook no ɛyɛ at Nhyira 104.5 FM Facebook at Nhyira 104.5 FM na afei deɛ wode abɔ awuram na afei yɛne wo nkɔmmɔ twetwe no ɛno nso so akɔ n'anim. Na maame sɛ sɛ deɛ wokyerɛ sɛ nyɛ adeɛ a w'ani no nhunu hwee. Mepakyɛw daabi. Nhunu biribiara. Mepakyɛw daabi no ara ne sɛ bɔɔbo no na yɛ mehu no kakra. Anaa wosɔ phone ani so na wode yɛ me sei a mehu kakra. Woadi mfie sɛn? Mepakyɛw mewɔ 42 years. Na aberɛ a na w'ani no nyɛ wo ya no anaasɛ ne yareɛ mmɛto wo no na deɛ adwuma na woyɛ? Mepakyɛw na metɔn rubbers bowls. Rubber bowls. Mepakyɛw A yɛde. Ɛyi ɛyi no bucket deɛ yɛde dware no ɛne plate plate no ntere sekammoa ne cups cups no saa na na mede frafra totɔ ne tray no mu saa. Na ade kɔ akyi no anaa? Mepakyɛw na mehyehyɛ kɔ akyi. Nti na wontena faako na ɛtɔn? Mepakyɛw daabi. Oh okay. Owura Mensah, ma ha yi, na wo mpom te sɛn? Ɛnɛ deɛ ɛyɛ kakra, kakrakra. Yo, na wo nso yɛntie w'amanneɛbɔ. Hmm. Nsɛm no deɛ maame Sarah waka pii. Enti e, e, obi ka ewu sɔ mu sɛn? Hmm. Te sɛ abusua no sɛ sɛn? Ɔmo sɛ ɔmo nkyɛ sɛ nna no yɛ yɛ wɔ da yi koraa na ɔmo yɛ koraa na asa agye ma ba mu sɛ mo sɛ menkɔpɛ obi a ɔbɛhwɛ me. Makɔpɛ nipa no bi manya bi maka akyerɛ mo. Ɛna moka kyerɛ me sɛ mototo ntoboa, mobɛfrɛ me. Up to now, obiara mfrɛ me. Ɛna baabi koraa mete koraa no, mewɔ fa obiara nim baabi a mete. Obiara nim. Me nua no a meka sɛ ɔba me hɔ no, ɔno na nim hɔ baabi a ba mete no baako pɛ. Once a day bi na mewɔ fa baako wuiɛ. Ɛna wɔn se wɔn yɛ ayie no. Wɔn yɛ ayie no wie na wɔn se wɔn nya sika kakra. Ɛna wɔn se me nua no, deɛ me di n'akyi no, ɛmfa 3 million mmerɛ me na mfa nkɔ hospital. Me nua no ba no ɔte sika no mu 50 cedis. na ka 3 million no wate sika no mu 50 cedis ei na ka 2.5 ana ɔde brɛ me me sɛ ɔma dɔ a moyɛ ho advert yi baaki 20 no waduro di wode yɛnkɔ yɛ nim wanom nnuro ɛno a na manom a kɛne sɛ kamawu na no ɛyɛ wɔ da yi kura na ɛyɛ meya no sɛ anɔpa no ana mefrɛ me nua na medi n'akyi no sɛ kwadwo anɔpa mentumi nwonsɔ bɛyɛ 3 days mentumi nwonsɔ yi mayɛ ase ɛyɛ me ya na ahono na ɛyɛ me ya ankasa maame ɛyɛ me ya nti mentumi nhome koraa ɛna meka kyerɛ no ɔse sesei mene sika nam so mesrɛ wo deɛ pɛ sika bi ma me na mefa nkɔtɔ aduro bi na menom ɛna ɔka kyerɛ sɛ wɔba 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 wɔmfrɛ afei meka sɛ ɛnyɛ yɛ biom mekasa na na mafo no twe me nti meba no mene ne baa ha no mhm. okura no maame ne nsa no ɛna ɔfrɛ no ɔsɛ a ne sɛ ɔyare da hɔ a menyɛ dɛ memene sika ɔba no frɛ no no saa na ɔka ɔka kyerɛ me ba no sɛ memene sika Nti yɛ na me wɔfa baako nso yɛ na ɔse ɛɛ maame momfa no nto kaa na mfa na ɔse paapa me kura sɛ m'ani yɛ me ya m'ani yɛ me ya nti bɛyɛ dɛ ne sika makɔfa kura yɛ ne kaa bi a yɛde bɛfa no ato kaa mu aba ɛna wɔn katee fon no no ano bɛsi saa mmerɛ yi obiara mfrɛ wo obiara mfrɛ me biom bɛsi saa mmerɛ yi nti sɛ abusua no sɛ menka ho a moayi me afiri mu nti nyame ma adom na mesɔre a yɛasɔre bi a makɔ sɔre a madi me ho akɔdaa mo maame no na me ba no frɛ no ɔbaeɛ a ɔbɛtoto nnuro no maame a ɛsɛ metumi dwen sɛ a a me ho atɔ me kakra yɛ mede mesiɛ kɛnɛ koraa ka mentumi mma. Wadi mfie sɛn? Afei na manya mfie aduonum. Nti saa berɛ no a na yareɛ no nka wo, deɛ adwuma na na woyɛ? Ɔ mepa kyɛ na metu abura. Adwo so adwo so krapa hɔ deɛ ɔka sɛ wopɛ tɔla a otu abura a akora a wo nnɛ koraa de wɔbɛba baabi a Bɛkyerɛ wo adwo so krapa tɔla a otu abura. Nyɛ yize. Ao. Abura no deɛ makwala mu. Mewɔ nnipa bebree a na me ne wɔn yɛ adwuma. Me menyɛ sisifoɔ. Ɛbaa saa no nso wɔn a ne wɔn yɛ adwuma no obiara. Obiara ni hɔ a ne sika wɔ hɔ. Obiara ni hɔ. Wofrɛ obiara koraa ommua wo. M'akora panin koraa baako de ɔwɔ Tema. Wofrɛ no a masa meba meba saa besi nnɛ. Ɔnim baabi a mete na ɔka sɛ wabrɛ me kakra koraa na mede atɔ aduan de. Gye sɛ Nyankopɔn ɛna ɛka nnipa nnipa akoma na yɛadidi. Me wɔ hɔ obiara ni hɔ a ɔka sɛ yaw ɛnɛ deɛ 1 million nti anaasɛ 50 cedis nti gye na fa tɔ aduane ne wo nkoraa no koraa ni. Na mepa so ma misa wo abere a na wo ho ɔden na na wotumi kɔba na wo so wotumi boa abusua no kakra. Oh, na mehwɛ me maame ne me nua mo. Me nua no, me nua panyin no koraa yɛ kwadwo no. Wɔware koraa na me so na otumi ware. Wɔsua adwuma na me so na otumi sua adwuma. Nti me matɔ fam no deɛ ɔwɔ so wɔmfa menyɛ hwee kura bi sɛ me me mɛtena fie na menya maame yi akyiri die na mɛtena fie na me so maame yi ɔnyɛ me bɔne nti na sɛ kura ba mu sɛ mɛtɔn fie no kura na mapɛ baabi akɔtena sɛ mekɔ abusua hɔ na mekɔwu a na makɔwu maame. Nti mehu Ɛyɛ dɛ menyɛ. awerɛhosɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm. Nanso so wɔanya aduru ha yi deɛ, ɛyɛ dɛn ne a ɛbɛyɛ yie? Abusua, mesrɛ wo bɔ mmɔden yɛnkɔ Facebook no so ne yɛnkɔhwɛ Tɔla Adwo so Krapa a ɔtu abura, ɔtu abura ma ɔmanfoɔ nya bi nom de di dwuma ahodoɔ no nyinaa na nnɛ yi deɛ yɛrekasa yi ne ho ɛyɛ akyere no no, ɛno nti mesrɛ wo bra na bɛhwɛ bi. Bra na bɛhwɛ ɛyɛ Atenhyira 104.5 FM, Atenhyira 104.5 FM, na afei deɛ wode abɔ wuram na Facebook no wo nso so woahwɛ bi. Na saa berɛ a yɛrekasa yi deɛ na akyerɛ sɛ neɛ kwaadubɔ no a ɛyɛ akokɔ de ama awuranom bi sane sɛ ɛyɛ tɔla ɔwɔ abusua a wɔne n'abusua te yie a na kyerɛ sɛ wohwɛ mu koraa no a mmoa sikasɛm mu ahoɔden mu deɛ obɛtumi de aboa nyina ɔde boa abusua nanso nnɛ yɛ ɔkɔ yareɛ na ne ho kani nso so yareɛ n'ani Ɛɛ, sesei yɛreka sɛ wɔnhunu hwee no, abusua no ayi wɔnom mmienu nyinaa ma ama sesei deɛ ho nsɛm ka yɛn ayɛ den. Owura Kwadwo Fɔdwo, ɔno na ɛyɛ Tɔla ne nua, yɛ akyerɛ sɛ neɛ Pepe ase Kumawu hɔ na ɔwɔ a ɔno nso ɔdi ne dwuma. Yɛhwɛ sɛ yɛn nsa ka owura no a, yɛbɛkɔ ahoma no so ne yɛne no atwetwe nkɔmmɔ na yɛabisa no sɛ adɛn na wo dehyeɛ wɔnte apɔ ɔyadeɛ nanso so abusua no mompɛ sɛ mobɛfii no nsɛm no ayɛ pii na owura mesɛ wo ma me nsan mmisa wo bio sesei moabɔ maame mmansa eh, maame mmansa nso so abusua amaneɛ wei no mm. ɔno no abusua no yɛka kyerɛ ɔmo ɔmo nim me kora me ne no ahyɛ da kɔ hɔ akɔka Na yɛkɔɔ baabi na no mu ka sɛ ɔmaame no na ɛyɛ saa adeɛ no nti no, yɛkɔɔ hɔ ne n'asɔrefoɔ no koraa kɔtenaa ase kae sɛ panin no nkɔka nkyerɛ maame no sɛ ɔno deɛ ɔnnyaa me na me ho ntɔ me. Na sɛ ɔba abɛgye ne ba a na ɔbɛgye na wɔn sɛ wɔ daabi ɛndeɛ tala mɛnka saa ɛfiri sɛ ɔbɛgye akwadaa no ɔnyare ɛna ɛbaa fie. Asew no wo ne ne wɔ asɛm ana? Me ne ne nni asɛm maame no koraa me ne ne nkasa ɛda. Ɛyɛ dɛn na wohu sɛ ɔne na ne yɛ ana ɔmo kaa ne saa no nti na wo nso so wode w'adwene akɔdu sɛ. Ɔmo kaa saa no me maa nye ani. Ɔka maa ne kaa saa no mannye anni. Nti no mmerɛ kakra no a mehyɛ aseɛ yɛ daa no no ɛna na me kotodwe yɛ me ya. Deɛ maa megye asɛm no diɛ nsɛ na me kotodwe yɛ me ya wei yɛ ne na yɛ me ya. Nti maame no baa me hɔ ɛm sɛ na ɛyɛ awɔ da bi saa. Ɔbaeɛ na ɔse na asew na ɔno adeɛ na ɛha pa ɛna mesɛ ante wei na ɛyɛ me ya paa na ma wodeɛ yadeɛ nim na abɔnkum no. Maame no kɔɛ anadwo bɛsɛ 11 na yadeɛ no baa wei mu. Nifa nim. Bonkum no mu. Ɛfiri hɔ mentumi nante biom. Ɛsɛ menante agye sɛ metwe me nan ase. Mentumi nante. Nti papa no saa frɛɛ me. Nipa na ɔkaa sɛ maame no ha me no, ɔsan frɛɛ me sɛ memmra. Na maame na me mekɔ dwonsɔ me dwonsɔ koraa menhu. Na ɛmma yoo. Mate me nsa aka wo nua bɛrima no wɔ ahoma so. Okay. Nti yɛne no ɛrebɛtwetwe nkɔmmɔ. Owura Fɔdwo ma ha yi. Bɛrima. Fɔdwo. Mpakyɛ ma. Ma. Owura. Hello. Hey. Ah. Ah, yɛte wo nka ma ha o. Mpatsɔ yɛ. Na ho te. Mpatsɔ nyame. Yɛda Awurade ase. Wonim Owura Mensah? Mpatsɔ ah. Owura Mensah, wo deɛ no no? Me nua no no. Na woyɛ awɔ ɛ, wonim sɛ ɔyare? Mpatsɔ ah. Adaworo mu abusua mmoa bɛn na watumi moatumi de aboa no wɔ ne ne hwɛ mu no? Oh, madam, ɛnti me na de yɛ no baa na de baa. Ata wo se sɛn? Me se hwɛ mu nyinaa yɛhwɛ. Me se hwan ɔwɔ hwan na Hello. Yɛ gyina so, wo so wɔ so. Ah, me se hwan na de nhyira hɔ. Gya yaw Mensah na de asɛm no baeɛ. Me me de asɛm no sa na me se me na mama. Ne nhoma no emu retwitwa si kakrakra nti yɛbɛkɔ so ne apusu ahoma no ahwɛ sɛ yɛn nsa bɛka owura a ɛyɛ Fɔdwoɔ, Kwadwo Fɔdwoɔ, ne yɛne no atwetwe nsɛm no ho nkɔmmɔ sane sɛ ɔno nso so asɛ deɛ nsɛm wɔ n'ano a wɔnya asɛm no a wɔbɛka na wakyerɛkyerɛ nneɛma mu bi de akyerɛ yɛn no nti yɛgu so a yɛ yɛne Owura Mensah ne ne ho kani Maame Sarah Mensah retwetwe nkɔmmɔ na afei wɔ yawdeɛ ne amanehunu yɛ wɔnom nna mu no wɔnom de ho nsɛm ato yɛn anim na abusua kyerɛ sɛ. Nsɛm bi yɛ aha dwene, nsɛm bi yɛ aha dwene paa sɛ onipa wɔ hɔ na ne ho mmu no dwɛ na prɛko pɛ yadeɛ aka no aberɛ so a wɔkɔ ba na ɔyɛ adwuma pampampam no, abusua ɔne mo te yie na sɛ kɔba sɛ nnɛ yi yoo, yɛnkɔ ahoma no so ɛ. Owura Fɔdwoɔ. Maame. Ah, sesei deɛ mu yɛ paa. Eh, mepakyɛw o, wonim sɛ Agya Mensah ɔyare? Mepakyɛw, sɛ ɔyare. Mepakyɛw o, anammɔn bɛn na moatu afa ho de aboa no n'ayarehwɛ mu ne nneɛma nketenkete bi ho? Mepakyɛw, kasa pa da nhyira hɔ. Hello. Mepakyɛw, gyina yie, gyina yie na ahoma no mu twitwa, etwitwa paa. Mese, mese ma. Hello. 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 Me se ɛni ɔde mi ni ɔmo ne ɔmo ne na. Na wɔfa mo gyina akyire na mo kasa kasa. Ah, ne line no etwitwa si ɛno nti yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ so a ne yɛn nsa aka no ansa ɛna kyerɛ sɛ neɛ nnwumadie no ɔbɛ na wie ebi koraa no a na agya mɛnsa kɛn na abusua nso adidi toɔ bi de aba na ayɛ agya mɛnsa nso anifa so a na ɛno nso so wakyerɛ nti sɛ paa no ma yɛmmisa o moyɛ dɛn ɛna moabu mo ho bra. Ɛne sɛ madam me no me nua no mhm. wɔyɛ nipa bi a mm. woka asɛm a mepakyɛw kura mu ma me kakra agya fɔdwo maame ah sese deɛ ɛto nka yɛn gyina faako baabi a wagyina yɛn ano gyina hɔ akɔpem sɛ ɛbɛbɔ nkɔmmɔ no awie wae na ahoma no antwitwa mepakyɛw wonim sɛ agya mɛnsa yare Fo busa nipa korɔ pɛ ne ne na mepɛ. Agya Mensah na ɛde no baeɛ o. Agya Mensah na ɛde asɛm no baeɛ. Agya Mensah na baa hɔ. Wɔn nyinaa wɔ ha. Ah, mehia ma no. Hia deɛn? Tie obi wɔ akyire. Hello, sir. Hello. Hello, Agya Fɔdwo, wowɔ ahoma no so o, yɛnkasa. Ana mese me hia deɛ asɛm no ba phone no ma na me. Agya Mensah ɛna ɛde asɛm no baeɛ. Ɛne yɛfrɛ bisa. Wɔse wɔyare wɔnte apɔ, abusua nyinaa ayi no ama. Sesei deɛ ɔteɛ koraa no gyama wo nko ara ne nipa a wonim hɔ. Wo so koraa a wonim hɔ no nyɛ sɛ mmoa bi firi baabi reba. Enti wei deɛ obi ka mpata dwa so ne ɛteɛ. Ɛne yɛbisa sɛ wonim sɛ wo nua no wɔyare? Mepakyɛw ɛɛ sɛ meka kyerɛ me nko na obiara mmoa ntumi ne ne. Agya Fɔdwoɔ kyerɛ sɛ wɔntumi ne yɛn nkasa bio. Na Agya Fɔdwoɔ wɔ kookyi bi a wɔgyina n'akyi a ɛɛ wɔkookyi kookyi no. Nti metee sɛ wɔka kyerɛ no sɛ na waka no sɛ awie no na wakate no. Nti saa berɛ yi deɛ nneɛma ani ada hɔ ama yɛahunu sɛ Agya Fɔdwoɔ ɛɛ n'abusuafoɔ no wɔnom asi adua. Obi kae sɛ wɔasi adua sɛ taku kokɔ. Ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔpɛ sɛ wɔne yɛn twetwe nkɔmmɔ na kyerɛ sɛ nsɛm no wɔaka bi deɛ wɔnim de afa ho. Na ayɛ sɛ nsɛm a adanseɛ nni ho no yɛtwa bi ne yɛde ayɛ danseɛ. Na afei obiara nso so ahunu adanseɛ. Enti so wɔnom ne agya fɔ ɛɛ agya Mensah ɛte ne yie aberɛ a ɔyare yi a, ɛne ɔmanfoɔ ne ɔmamma mo a mohwɛ yɛn ɛne Facebook mo a mowɔ hɔ ɛne atiefoɔ yi a motie nhyira wei deɛ mommu yɛn na momfa. Enti sesei na mebisa sɛ moyɛ dɛn ɛna moadidi, moyɛ dɛn na moabu mo ho bra? Nkwadaa no panin no a ɔwɔ mu no wɔ mfie sɛn? Pakyɛ ɔwɔ mfie dunson. Ɛna deɛ ɔdi soɔ no ɛ? Pakyɛ ɔkɔ mfie dumiɛnsa. Na deɛ ɔtwa toɔ no deɛ ɔsi mfie nson. Mepakyɛ ae. Ɔwɔ ɔ. Okay. Maame, asɛm awerɛho o. Okay, asɛm no. Me mma panyin sɔ me mu na makɔ ayi. Makɔ Central Market akɔsrɛ srɛ nti sɛ ayɛ ne di. Ɛsɛ me ho mete me, ɛsɛ manya ɔsa. Ɛnyɛ ɔsa aduane tɔ ma mekɔ hospital mo kyɛkee me ɛkɔ ma ma manya ɔsa. Ɛsɛ metu ne aduane tɔ ma na meyam yɛ me ya. Ɛsɛ ɛfiri bɛyɛ yi ne meyɛ na hɔ na me ho twetwem na me ho yɛ basabasa. Nyabotere, Nyame te ase, Nyame te ase, Nyame te ase, Nyame te ase. Ɛbɛyɛ yie. Awurade ɔyɛ werɛkyekyefoɔ no, ɔno ara ɔnkyekye wo werɛ. Maame, pepa mu nniwa mu nisuo ate, na Awurade bɛyɛ. Na Agya Fɔdwoɔ, yɛnyaa no nkra sɛ yɛdi kan ne no twetwe nkɔmmɔ ma nkɔmmɔtwetwe no, yɛkyere bi gu apaawa so no, ɔmanfoɔ mom yɛntie sɛdeɛ Agya Fɔdwoɔ kyerɛ nsɛm no mu de kyerɛ yɛn. Nokorɛ wɔ mu ara ne sɛ me me wura no wɔyareɛ no wɔba ha. Wɔbaa ha nom ɛbɛ bɛka kyerɛ abusuafoɔ no sɛ sesei ne nan ɔntumi nyɛ ne ho hwee nti abusuafoɔ no mmoa no na agya wɔnkɔpɛ no ayaresa. Nti yɛkaa sɛ na agye sɛ ɔbɛtumi ahwɛ no na ɔbɛgye no 20 million. Ne yɛkae sɛ 20 million no na ɔbɛgye no deɛ a, ɛneɛ sɛ ɔbɛtumi ahwɛ ne nko ara deɛ a, yɛpɛ bosea no agya, yɛde aba abɛfa no na yɛakɔ akɔhwɛ no yadeɛ. Ɛberɛ hɔ na me nua no ka kyerɛɛ sɛ, maa no sɛ 20 million no na baabi a wɔkɔ no wɔntumi nyɛ dɛ mfa nyɛ saa ade korɔ no ma no. Nti no, ɛyɛ saa no sɛ wɔntumi deɛ a, ɛneɛ wɔmmrɛ kurom anaasɛ ɛyɛ ayi deɛ a na yɛmfa no nkɔ ayaresa. Me nua no sɛ wɔmma. Ne nua no sɛ ɔma. Sɛ nso yɛ sika no nso mu ɔden ɛna yɛaka sɛ yɛnya sika no deɛ biara na yɛde aberewa ma wo deɛ atesɛ deɛ ne deɛ anaasɛ wode ɛyɛ yi. Nti ne nyinaa no da a ɛbɛ ɛbɛda ne nyinaa yɛ ne baakofoɔ kɔ aduro yi ara. Ne maame nso yare da hɔ, ɔno ɔnim dada sɛ ne yare. Ne nyinaa nso yɛ ɛyɛ kodwo yi ara na yɛda ano. Nti wɔfrɛ ne nanso akyi sɛ wɔyare. Na sɛ deɛ emu nyɛ dɛ. Ɔn, emu nyɛ dɛ, nti sɛ emu ɔdɛ deɛ a, agya hwɛ wo kae a na nka mapɛ bi de abrɛ wo, nti nya aboterɛ kakra. Nti mekaa me nua no amfiri me, ɛna agya ɔbaa no nso de ɛbɛdaa mo, na nti deɛ menim no no, ahaa, ɔno nso ɔma, ɛɛ, bɛrima no anaase ɔbaa no? Ɛɛ, sɛ bɛrima no deɛ yɛaka, ɛɛ, ɛyɛɛ saa no a ɔde ayini baa hɔnom no. Na Wɔfa nso ka kyerɛɛ no sɛ, Saa na ɛteɛ deɛ a, ɛnneɛ ɔno deɛ ɔmfa n'adehyeɛ mmrɛ no. Ɛkwan bi a ɔbɛfa so biara na wahwɛ n'adeɛ. Ɔbaa no nso, ɔno deɛ ɔnni sika a ɔde barima no bɛba. Hmm, wei ɛyɛ agya fɔdwoɔ n'anum nsɛm ebi no no mama. Deɛ meka no ni, ɔbra ɛyɛ ɔko, ɔbra ɛyɛ ntɔkwa kɛseɛ o. Wokɔ a wokɔ no, kyɛ sɛ wobɛkɔ akɔhyia nneɛma bi wɔ abrabɔ mu a. W'ani nna. Sɛ woansiesie wo ho ansie na ɛba mpofiri mu a, ɛhɔ na w'animguaseɛ wɔ no. Na ɛyɛ ɔko nti, mpanimfoɔ se sɛ ntɔkwa denden ɛfiri kootia ɛba a, na pata denden abɛhyia no. Obiara mpɛ dua papa mfa ne dwa mantam mu. Hwɛ, wei a aba sei no, abusua a wɔfiri mu yɛyi no ama wo. Mm. Sɛ sɛ nka n'ani daa so yɛ n'ayɔnkofoɔ. Mm. Nea mmisa sɛ na ne nnamfo fam so ɛte sɛn. Obi wɔ nom a ɔfa nnamfo a wokɔhwɛ nsa a wɔde agu table so a wɔn bɛwe a hiani wu a ɛbɛyɛ yie no. Ɔnna nwene sɛ ɛda bi bɛba mm. mɛtumi akɔ ahohiahia mu saa nsa 8 crate ne sika mede to hɔ a nka bɛboa me. Yɛyi ne nnamfo fam ɛsɛm koraa to nkyɛn a yɛmɛhwɛ ɔkɔ de asɔre yɛsi asɔre ba ne asɔre ba mhm. kyɛ sɛ wɔtoro jackpot ɔkɔ baako bɛ mfie mmienu na ɔnsi hɔ biem hwɛ ne titiri wotu kwan kɔduru baabi sɛ mewɔ me kuma aseɛ no makɔ tena nkran abusuani bi ani wɔ m'abusuafoɔ no m'asɔrefoɔ ne yɛhwɛ yɛkɔ asɔre a sɛne yɛte wɔ asɔre dan mu wɔ koraa obi nso koraa kɔ nso ɔmpɛ nipa wonya yi a nyɛ nhyɛ sɛ asɔre ba bi amena bio wɔn keka ne sɛdeɛ ɔsere kyerɛ nipa woware a ɔdɔ a wode te hɔ So wahu? Enti me deɛ ne yare da hɔ mu no, hwɛ, na abusua no di yɛ sɛ da gyama yɛ amɛnsa na ɛba aba bɛ. Dabi, ne yere ne frɛni no, ne frɛni abusua apo yɛ amɛnsa bɛka ne ho no. Ɔno na adi ya o. Ɛna kɔtɔkɔse deɛ ɛwɔ no no, ɔna ɛham. Enti ne frɛni no na de n'anisuo aba fidua mu sɛ, me, sɛbi menwu adeɛ. So wahu? Sɛ mɛdidi, sɛ mɛda, kɛ meda ayɛ amɛnsa. Wɔn nso na sɛsɛ ɔnkɔ mɛn. Mm. Abusua agya yɛ mmienu nyinaa sɛ ɛmo ɛbra. Bɛdɛ ne fira ni ɛne obi a stroke ayere na ɔba hwɛ. Wɔntumi nyi bankye. Ɔka so ɔnkɔ esu sɛ ɔntumi nkɔ. Eti bɛdɛ wɔn adidi. Mm. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm. Nana mo, me a da bia meka m'asɛm sɛ nsuo ntee a sɛbi mpere aduasa Mensesa nsusuaa mu sika kɔkɔɔ. Ɛyɛ dɛn a abusua no ɛbɛba ha? Woate me ase paa? Ɛno ara na mo nyinaa mo aka no. Ɛberɛ a ne ho ɔden no, na ɔne n'abusua ntam te sɛe deɛ di kan. Sɛ na ɔka sɛ obi kɔ sukuu na ɔhwɛɛ no no, maame, ɛkɔm de wo na meka banku. Na ɔbɛgyina hɔnom a, maama wo a ɛbɛka sɛ me tirim ɔden. Sɛdeɛ mede bɛpɔkyere wo nsam no, ɛnyɛ ɛkɔm a. Wo so o, me o, na wo mpom te sɛn? Adom adom wo nua bɛrima ɔsɔfo Brɔfin Kwamu Hawi Maame nkyia Amazing Grace Mama Kɛkye wai ɛɛ Black Kwesi me sɛ ɔkɔ bra wɔne ɔba pa biara pɛ mekyia wɔn na me nua bɛyi hmm ewiase ɛyɛ o hyɛ wɔ wo mu wɔ yere yale wo so wo yale ɛsɛ hwan na ɛkɔ aba yɛbɛsrɛ abusua wei sɛ papa yi sɛ wɔ firi mu sɛ kim wobɔn sɛ wɔn yɛ na yɛwɔ namfoɔ MP namfoɔ afei na wɔfrɛ MP wei wɔfrɛ wei ara bɛgyina yɛn yɛn ho sɛ ɛyi no wɔayɛ onua yie saa mmɛ deɛ mayi mo ani a me nuabaa me sɛ ne wobɛtɔ no ate makra wo. Saa bere yɛ bi ahoma no ato mu nso wobɛtumi aba na wode w'adwenkyerɛ abrɛ yɛn na afei hallo. Hello. Good afternoon. Afternoon. So din baabi akasa firi? Mefrɛ fi Lamade. Yo, na wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Mary. O, ma Mary yɛntie wɔ yi. Matie mo saa mo program yi. Nyame ase sɛ wotie yɛ paa. Nso. Mese yɛ mesrɛ sɛ momma yɛmmoa sista no ne ne kunu no. Sista no ne ne kunu no yɛmmoa no. Hey, Papa, no what about it? What about it? Now what to say? Yeah, my dear Kronto. Now what to say? Nipa to din ni baabi a ɔkasa firi. Wo Santa Kraboa Bishop Doctor wapagya one ɛnɛ the Dark Herbal Center ɔwɔ abɛsra me dendenden na sɛ etie biara yɛwɔ Kumasi na ɔn sɛ mpɛn pii no ayɛ na nipa sɛ yɛkɔ nsɔhwɛ mu a ana yɛhu boafoɔ a ɔbɛboa yɛn wɔ asase yi so wɔn asɛm yɛ ma werɛho paa nti sɛ etie biara wɔmfa nɔmba no ntoɔ na yɛnhwɛ na yɛn nso yɛmmoa no bi sɛ bɔ yɛbɛba wɔ studio ba yɛbɛboa wate. Yɛdase paa yɛdase sɛ mo nso moayɛ krado sɛ mobɛhwɛ na moaboa na afei yɛn nuanom yi nso so wɔnom atumi afiri ahokyerɛ ne ahometeɛ no mu na nkɔyɛ sɛ awerɛhoɔ nti ɛneɛ ɔbaako afa mu bi a wahwere no nkwa anaa biribi a ɛte saa. Yɛnim sɛ Nyame nso nti ɛmma saa da. Nti sesei deɛ afrɛfoɔ no yɛde bɛsi ɛberɛ no nti na yɛde ɛsi ne apagya yɛn mu deɛ na aseda piesie na ɛkɔ ɛde ama adehyeɛ nyinaa mo a mogye berɛ na mohwɛ yɛn Facebook no so afei mo nso so a TV no motena ho na mohwɛ yɛn Nhyira 104. Abusuafo, sɛnea midii kan kae no, enti wowɔ will bi wɔ hɔ a, sɛ ɛyɛ verbal o, sɛ ɛyɛ court na abɛkɔ akɔsensan o, na ɛno wɔayɛ no prɛko. Na the way ahwɛ deɛ abusuafo yi ne ne papa yi, kyerɛ sɛ ɔpɛ ayi, schnapp ne kosua koraa de abɔ dua ani. Na ayɛ sɛ ɔkyerɛ mu a deɛ nkwadaa no reka no nyinaa yɛ torɔ. Ɛnso wotie nkwadaa no anom asɛm a, anka nkwadaa nketenkete sɛ deɛ anka wɔde mo mpanimfoɔ ba abɛyɛ dɛn wɔ TV yi so. Na kyerɛ sɛ wohwɛ mu a ɛyɛ nokorɛ. Wohwɛ mu a, agyapade ne wei no nyinaa no akɔ akɔdi mpanimfoɔ no. Ɛsiane sɛ papa no anyɛ rule biara amma obiara a ɔyɛ witness anaasɛ obiara anhu nti no, ɛna ama wɔyɛ mmɔfra yi saa no. Ɛna wɔfiri sɛ ebia nkwadaa no nso susua nti deɛ wɔpɛ na wɔde bɛyɛ nkwadaa no. Nso monkae ho sɛ nipa no yare da hɔ mu no, moammoa no. Ama ɔno koraa mpo kaa sɛ wɔnni abusua biara nti nkwadaa no ankasa na ɛresie no. Monhwɛ ɔba, ɔ, ɔba barima yi. Ɔno ara na aboa ne papa ne yare da hɔ mu nyinaa. Ɔbɛkɔ toilet, ɔyɛ sei nyinaa no, ɔno ara na ɛsɔsɔ ɛ, ne papa mu. Na afei deɛ ɔwu deɛ a, na ɛnneɛ moba abɛgye agyapadeɛ. Mo nko ara na ɛnneɛ modidi a ɛyɛ yie, ɔn. Ne mma no deɛ wɔdidi bi a, ɛnyɛ yie. Mo nko ara na mode mo nsa kɔ wɔn ano a, ɛyɛ yie. Na momma yɛnsesa wɔ saa nneɛma wei ho a kyerɛ sɛ, ɛ, ɔ, abusua bi, abusuani bi yare da hɔ a, yɛmfiri no o. Wanya awu awie no, watɔ awie no, na afei na ɛnneɛ, ɛho asiedie, ɛho nneɛma ne na, kyerɛ sɛ, ɛ, ɛbɛyɛ te sɛ obi a ɔyɛ wedding mpo no. Nso na ne yare da hɔ mu no, mommua no, na momfii no. Enti momfa mmofra no agyapadeɛ mfa mma wɔn brɛoo. Wɔn ne mo nni nni asɛm biara. Na wo ara nso a wo nso wopɛ kosua ne hynapo de abɔ dua no, wonya kosua ne hynapo, fa kɔ ofie na fa kɔbɔ dua. Fa kɔ ofie na fa kɔbɔ dua. Patapa ne katahye nko ara na mode gye amanfoɔ mma agyapadeɛ de firi wɔn nsam. Anka nkwadaa wei, anka mo ho, wɔn ho nyɛ mo mmɔbɔ kakra mpo. Anka wɔn ho nyɛ wɔn mmɔbɔ kakra mpo sɛ TV a nkwadaa bɛhwɛ de agyegyegye wɔn ani no, morekɔtɔn. Morekɔtɔn. Papa no yare da hɔ, sɛ wammɔ bra a, anka mobɛnya ne senate card afa? Mobɛnya ne TV ne ne mattress akɔ akɔtɔn anaa? Sɛ wammɔ bra a, anka mobɛnya akɔ akɔtɔn. Na momfa wei mfa ntu mo fo. Momfa wei mfa ntu mo ho fo paa abusua. Momfa story wei mfa nkasa nkyerɛ mo ho mo ho ɛne o o obi a kyerɛ sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔmmoa abusua no. Momfa wei mfa ntu mo ho fo paa. Na memfa second case ɛno nso akɔ akɔyɛ te sɛ papa ɛɛ first case yi ara deɛ yi a ɔno nso sɛ ɔyare da hɔ yi ɛna ɔfrɛ abusuafoɔ abusuafoɔ ɛ ɛ abusuafoɔ ɛmfii ne nso ɔnyɛ awu sesie yi a yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi ɛ. Mese, onnya nwu sesiei, yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsie, na ɛnneɛ ho ɛyi, nneɛma a wɔbɛkɔ akɔtotɔ deɛ, kyerɛ sɛ, wiase mu ha nsɛm nyinaa, ɛkyɛn sɛ nea sɛbio yɛresie president. Ɛnso na ɔyare da hɔ, na momfiri no, pɛ sɛ ɔfrɛ busuani a, na waka ate no. Ɔnya atee ne kasa a, na waka ate no. Maame o, papa o, onua o, obiara mfiri ɛyi, ɛ, ɛ, ɛyi, maamefoɔ yi, obiara mfiri papa yi. Na monkae ho sɛ, sɛ wo nua na bi ato no a, anhwɛ na sɛ bi wo nso deɛ deɛ, wo deɛ bɛto koraa na aboro wo nua no deɛ so. Ebi koraa na that time na wo nua wei ne ho atɔ no o, na wo ba abɛfrɛfrɛ no. Ɛhɔ no Ɛna wobɛhu saa sɛ me nua ɔyare da ɔne ɔbrɛ paa nso na yɛde yɛn anim ne yɛn fii no. Momfa wei mfa ntu mo ho fo. Nea ɛne sɛ ɛbɛboaboa nipa a ɔte ase, ɛnyɛ sɛ ɔbɛwu mmom na ɛbɛboa no. So ɔte ase yi na ɔhia mmoa, ɔwu a ɔnhia mmoa biara bio. Mede wo bɛsi ha. Me din ara ne Queen Blings, mese update biara no mede bɛbrɛ wo na ansa na no gye sɛ womia adɔma no so sɛ bi anya abɛto wo mu a na wo nso anya bi ahwɛ. Mesrɛ wo sɛ wobɛ like, share, comment fo ma me. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.